Obenfo katacho obema nanso so wo krade enkwantumi nye katacho obema no wamna Samoa ewa ha saa ena odifo po kwabena David ono so ewa ha ohene yire mame yaboa akua asua mabronya waya ono so ewa ha abrewatia no na abrewatia na se okofa ahoye den fa ahoye den wokọ ho ekohwehwe enwoma kakra bia jabi odija no efrise eduru ba bia kuntuhwa ne chi na ekọ okọ na wankohwehwe enwoma ewo ho de agya no a anhwe wanhwe yi na ne papa saman abon sobo se akwie media de agya wantumi ahwe so eno ti abrewatia kofa ahoye den go so fa ahoye den na sadia wosikoye na nipa tuadi na chie no nyakopon ayebi papa no tiro ekro besa akọ na nsen obekọ difo pọso obekọ akụja no minim se ni nwa be ma omna Samoa obekọ dia medi was lesson so dada ebekọ ho ebedi nansa na ya ba go so fa therefore montwe ye Asem Mpe Nipa ye baba be je nwa ba ye maame open day wa hu open day ewo go so fa won den anti ebe kwa akụja wai na bibia ye kama efri se omoyade teacher fo wo ho nyina kwan omofa so kire maami yade enne omutimi du omosasi omobo se ekua ye boa okasa TV so mi nam kire na de efe nyame kire teacher fo wo go so fa ho ye den papa bema usu kantan kraka chief executive producer ema jumadie sabrei wahyehyɛ ne stories no kama na ensem wo ye de brew ne no ka kire obi na obi so enka kire obi nana ya mensa brampa ewa ha ekoba jesi simpremu ekoba jesi akoda adu de beba na ekoba no onse dan hu sire ositie papa ewo ho anu awura ha wanwa wo ekoba do de beba na nadia ya me frene ne status no de anwoma ewo so efe eya nwoma bia wani boss wa enye nyaade so obeyi wani no na koba odigu ne status no so wuye no free ho a na ode nyamenwom no bi agugugugu so efise koba presby ho no oto nwom kama ne ede anti competition bia bekoso kumase ya bia no mehwese metwro koba din no akoto nwom woni ende to nwom pa na de ba so eye mankomo onimdiye pa koba owadage a ne ma edidi enkomo ema no eye fe oyu koba enso eka dwumadie ho a enya asem keto akra na pike emse ne hododo no kakra pike ne hododo no kakra obeba pike ne hododo no kakra na okwamsi awa wona woboa ama social media handles ahodo ni nyina da yetumi ekoso no ima ewo ho school fees aki ola ewo ho na opemu na nkasa ene ono so MC awa wobo Asem Mpe Nipa chidom the blessed foster adwumawura na nkasa wo MC awa ene wobo chidom nyasem ketwa kra papa si na Asem Mpe Nipa no wo tran yachi time obekọ de wanka nemom adwumawura na nkasa Panipa no kufrobo fumpa no do didi mahiafo bi die no blessed foster ne wobo Asem Mpe Nipa chidom otimi ya de bi ma ne yefe ma ne broso ono Samoa empom boko na me dia chae ena de onini mu ate ai mote onkoko obeko se wonse enini ni adaje enini adaje nti wo ba obeko sa se na anu fiada no no anka so no memeje me ho gina no so je ne ho gina no ka se mbe krokro baby oba fine wan faye won fan ko baby fufuro because wutu mutan no ma ekomi mu no edoso na se Ghana amanfo onuro
So yale na hu se Ghana obia ye doctor. Eno wa hapa. De be fa ne de emfa nyina no. Eto ono ankasa meminimu no ono ankasa wate bi ehwe. Aha, enti aboa ne de meminimu no ate. Nene me ko mamponi nsuta. Okay. Me ko me na wase on. Me nua say friend say Paul. Odifo Paul. Ozi am for Odifo so. Wo den de me for Odifo so. Okay, mate. Enti ono so ono so obompa ye ma me de. O so adro de tofe na to bre me. Enti waya de. Enti ena me ko ukrum. Me ko ukrum. Me fio na me sense nsuta. Enti na ma bre kakra. Enti me ba na ajamba rest kakra. Ka o kan ya ka me ma oje kwadu o sister adwa ho bre me nua ba no no. Ewo ni ntin. Yo. Unse ya no de kwadu ba ha me ntobi. Na kwadu ho ye den se den kura na wokọ ho a wonya bi. Nintin. Se ho na kwadu fire. Ghana ha nyina. Kwadu krom ni ho. Okay. Asase ne ye makwadu. Na ovo so mi hu ade bi kakra. Mesew. So tu kwa ko ba bi te se dunkwa kwa mo bo ase side wa. Na o pe bibi e de atwe wo minimu a. Ya na kwa no so no. Nnuane wo ho pa. Ba ye ne Ashanti region no. Sano mani bi ni ha. Me say ye di fufu. Na wo kwa na choba wo kona wo kwa na so wo hu fufu. Oh ya bre ye bre. Ache kwa na mo senke ye kwa emprem. Mo sempre me fie bi wo fufu, mo ye fufu bi wo. Emprem fufu no so anu odi o. Na ka wo kọ mampon utra odiko buatema ho a na na tabi fufu no so anu odi. Ya wo aina na. Wo total filling station no. Ufi ho na akọ no. Okay. Na na tabi no. Enti so far no yanko anim Odifo Bran mpom onyankopo adawroma ene anka mbese me kosi atika hwe moje kakra ense minyo mono yale amia na mdima no ba me yale yi akoka kire woman bi se o wiewie me kura bra na o yare me yare pa be 3 days ni de me am ho afam ye pa yare he bofa me honam nyina anti sa abegyina meti abegyina meti pa ene aduane awudie we kire yare adwenwen dabi ene me didi me se minim so ya tie be gitum so na ba nya adwenwen wo ya adwenwen do asem ya o de opa me nchem di ntia me se ya adwenwen o de to ni ahoto sha nti mesle doctor se na dawroma me pon ya omo fomo ambulance ne me fami okay na omo konko check me kakra abrotia so ba bibia boko so for ya ma me ya ma shim na ka bibia boko de adai but ambulance now there ebe mo no na ase o ya ma no aye den asem ba to bo ase ka se bia nya me ya do ma ochinada meko ho na ka se o de ye mfra ambulance ma dia na enkasa menye sa sesa no menye sa of also ye da nya me ase ene so yaba no so ne yaba ya isa akrantie ne ma ye me kula na ye betwa agu ese we se no nka asem bia ni ho krampo na ye nkokwa e den ya be ye adwuma sa na me pa kire nti no Sompa 93.1 na Sompa TV Ghana wodi wani kire mu wo Facebook wa ho na betimi aka ye ho wo dwumadie iso na watimi ene yakwa kodru se ye bewie Sompa TV no so YouTube no so kɔ ho a ya de ankanka abrochi for de da mu nyina mase abribia ya munya ye mu ya ni so de mu ye ne pa mu nkoso a na mu ni ho a ya nso ye ni ho san so na efa baabi ni se de na ye bobodo na mo ka se ye mla na ye nso ye ni ho a eto da bia na mo feel board nti no mo nka ye ho na dwumadie enkoso ofoso yaba ene se de wusi kan ye wo bi de ma etiefo ne ahwefo nti se wanti Asem Mpe Nipa wo Sompa 93.1 FM ene Sompa TV Ghana Sompa TV wo Facebook ne YouTube a wankasa na wo ya ye homedase okay Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre waso eguso awutie na bono nwotwe a ye beko Sompa TV na ya to aso ade afiri ho na ena futu semu a mene mapamfo ye de ebre wo no se emu ho abomfia odofo emu ho abomfia kra na abrantie bi na ekwa asode kwasiada na sofo no preachia no na woka bibifa abrabomu nsem
na sede na sofo no AC preach no koduru baabi no na akwa ye se oman no a wotimu no kuro na wotimu no brono no a wotimu no na omanfo no bi ka wo mo anu aduro ebinom sha konfo etoa nananom ense do na ewo preaching no a ana sempaka no a sofo no kan se afoforo befamu aba na wode asakra no enti abrantie no ba fie no wobetra se ne sede na sofo no AC kan no nsem no na asem nyina ne se ewiase ankasa ye wo no enhwe enka wano aduro na eni ho bone nse ho akonfo emu ho abonfia se enye obia unye obia emu ho abonfia se unye obia uye obi na emom se uwudi a na waseye na se enkwa ani mogya wo mu na wonam atiasefo asase so de anidaso ho obi biara ni ho a woni wiase mu a yakopon amo no se wode ni baby bio. God created every mankind for a purpose. Yakopon bobi bia se wode no ebeye bibi enu nti obi bia da wonam asase so bia no Nyankopon ebono se wode no ebeye bibi enu nti odofo na anwumre asem ameka ne se emu ho abonfia kra na eduru baabia obonsam timi hyehyɛ nyoma bi ade manipa na eduru baabia ewiase kra na wo no wo se adan Nyankopon kra wa momiye eduru baabi kra na kra wonu ho se wonenam wiase nanso ebre no nso ya na wadwe kyerɛ se unyo bia uyobi Nyankopon bɔ se ode wo beye bibi ankasa na ebre no anya nso ya na wato boase enu ti wodofo se wo kono maduro awuo no ana wo kɔ hye ho akonfo no se woto nananom se do dia ena asio adie bia ni ho eni wiase adasani entimi nye you can ubetumi wodofo ba bia maduro tie ni ye adie bia ni wiase a onipa dasani bia entumi enye ubetumi aye na waye amana broso ya di dwumadie bi ama ho ana ya bodi se dwumadie bi afi na wankasa wubu hu abonfia anu ti ma master to nwum bi a eya me deye papa ma master nwum tuni wa to nwum bi a eya me deye papa wa se ma asem papa mfiri wanum mra na eyi nkuguo adwene afiri wutrim na wo ma asem papa afiri wanum aba no na nkuguo afiri wutrim no adi biada wodasani atumi aye ama wadi kunim no ka hu se ubetumi aye you can do spirit betumi aye adwuma anuti anwumre me ka cho se obi afiti ase ne ena na auto tomatoes auto bode obi fiti ase ne ena na adwuma ketwa no fiti ase na wadwe kire se mami baby a wakwa koduru de no koduru ho a na wontumi enuru ho de a wabu ho abam ubetumi aye no aye ama na broso akwantu akura no utu a eye dana anamo ba ko na obetuo ansa na wakwa koduru baby ese oduru enuti ene obi fitin bibia ase kakra na wakwa koduru suro a uftu ntumi fiti brakopen koduru suro dabi ubetumi aye na ya ubetumi aye no agi so fitin ase kakra eno ne can do spirit no so hu kura ne se adie wei metumi aye utwimu time so metumi aduru edan bia uhunu goyi fefefe no aye hwehwe nko ano enye se bia ye wo no a woka ne sa hye ne damri fam eno timi si dan no dabi wo ye adwuma ansana sika no oboaboa no na adoso ansana otimi asisa dan no eno ti adie bia ni ho wodasani ewo wiase a woka se untumi nya ubetumi aye no aye amana broso enu tie mu hu abonfia wo bibia dabi wo ya sadia na wa yira wo hokra enu ti me ka kira wo say what makes you feel down and unworthy sometimes ya to boase position bia ya de ama wo wa dwe kire se wuntumi dabi wo betumi aye wonderful akwada no nim ngoma pa o na onim ngoma papa na esan se
ne maame ne papa ni bre ne so na woka no so se wonko suku na kwadaa no so anya nyiya no na suku no adwo na kosi fiada wokro no hey can do spirit na ya adwuma enu nti no akoda no kɔ no ebetumi aya nhwɛsode na de ya na ehu kaka wom no se wode wani atu obi abrabɔ so se wusua no de wayɛ no betumi aya eduru ba bia so ma ani braba mu dia na no akwa ye ni bre enu de nhiranim anu ti adie bia wodin a wo bia ye atinkunim no eye tenara usu betumi aye enu ti emu ho abomfia kra ene asɛm a medi gyawa ne sɛ ema wani emmere wo bia de ema wani emmere wo yonko na sɛ wo yɛ saade a adie bia da sɛ wotumi yɛ no wobetumi aye ne nkunimdie abam ade ama wo eye me modofo pa Osei Aboagye ofosuo omra samwa voso bema yancha tifo ne afefo voso mama ncha papa eagle anse mihu na che papa papa eagle baby awo bia ya chia pa ya chia na mencha yama de nyina tumfo cameraman no so besa ya che na wutie na wadaruma ya de jawo ndiana mama na anyi tinti akaka wa hano ni nwa ba fim o de na nampa o no mo mahoma o tumfo cameraman memre da no me chia no apege na wo mo beye no takwa ai just ya suma nyade se eden ya wo ye visa ye chaka ma beko ene na o sendi we se ni ma ye se ya me mo mama ne efama no Mrs. Agata amasafo abebio o se ni nua ba panyin eno no wa free mo ya emu ho abomfia ai ma nyina ho yakọ ofoso emu ho abomfia asem a wo kan de ene ete dem ade ye nyina no experience ne afa bim ye gusu kura fa na no se wo de abade a na topic bi a ye di betutu ye hofo because ene ye da so ye adwuma ofoso edu me bi pa na hwe no ma bi a se bi a obehwe wo classmate bi a na se obehu pa se 7 preduasa eno ma bebi wadu ye nipa de ye de ko nipa famu de a se nyame ampata pa ne anya futuo ya yetui enne obi befa bi ato ne kotu anya se ni trimu a ofoso abambu ana se mu abomfia no wan hwe obebu na wan kasa obebu sa ho se na mekura awrade adai me nko ade me so mu ana ade agu efie nye abonten nye side and side nyina so nye etu nko ade a na kaka yebetima kanse ofosu ene dwumadie ne afutu a wode abai enye nipa baako mumientie ne yepa wa wutie wa wofie wa wotika ma wokọ wa wutwi obi ka ofosu onipa bi oba wiase no nipa amanfo ka nko ne watwia enye de opɛ no na onim yamfa no ma bi nyamfa ton ya na nipa refi wo mu a ya na yedi ye ho kokɔmpɛ wo mo no omo so ye wo mu a ba bia na omo da ana ba bia wo mu fie ne nkoyie kura o wo kwa bi so te edumre bi na sa wo se wan hwe no wan twi break na sa futu wan fa bia nto tim na wo so be kɔ ne saa na wo be hye dem na me de wan hwe ya wo beto na nan mo se do abnyagopa wo mre e de manipa da sane bia na ya na ye ni twɛn ho ye ni nipatuntum especially ye nipatuntum ti na mamka ye ni twɛn ho akwasi buroni wo mre ansa na hwe obi ka se wo pese wo bebia Queen Elizabeth ko bi se wo pese wo se Queen Elizabeth a wada keke onko ye ne hwi na wonim o trase enna o plan ye na ye plan na o plan ye no enye 1 year na enye 2 years o plan change sana kwasi buroni ye na ade tu se broni apagya bibia hwo ana wo ye bibia ye ne fa say one day ana da kopɛ ana se bia afi sana nyankopɔn na ade ba ye ni twɛn ho so bi kura promise wo bi
say we promise wo me you say ya ye ni twa ho me the pressure in the pan so but no na mai de bia na ye bu ho abonfia ye beka nyina ne say wo mo a ye bo mu din a ne apagya ye mu ye bo mu din a ne ye pu kohwe ano mo kasa ne ye pu kohwe wo mo no busa se wo mo so ye wo mo to ba bia seven prejudice ane nko ye kura wo na su nyankopo ada romanti ene edai ya pagya na mu ho abonfia no so depend wa nipa no obi wo ha madam fu bi ne maame ne papa nyina wo abrochire wo de ko school so onko adwuma bia odi ba koto wo se menye wo ka wo se abrochire wo abrochire ho wanti ba nya we ba chichaka wrade se wonu so akodu America ho ye ne wa ware onu so anya ne family owani da so obi sa but ebi amenu mienu de ebi ni ho enu ti no si e de nsa ba she da mi fam ni akoka se enwa bi ka se abrochire wo no masa abrochire ni wa soro waka wo na bonfia de mesre wo mo anano mrei anadwi wo mo plane se me de me nkrofo amenu mu san me nu mu si so hwe de bi madu wo yesa wo ma okra e wo mu no na rate me ho eti ye hye nkura wei aka chi obi asampa enu de nyame ampata wan hwe ya wo beka wo babu ho bonfia na so dan de nya se o tie Sompa ene Asem Mpe Nipa de ye ka cho se emu ho bonfia na Nyankopon o mre e de manipa da sane bia me da se odifo bla wadawroma menchia ye sister ya de nyina Sompa hema Sarakuba granny so ho granny so sa wonu so uti pa ana ne ba daddy Sakuba ma me se wa ana ma me na no me ne ko bampi na woni mampi bo pa enti me chia wo nyina ofo so be ma yewura professor obinfo katecho be ma nyan ba bi ko ye no ni na wotweda na osoro kasai osoro kasa ye ni nyina ne se na me na kesi ene ohine ni ne gina puppet na so ekuta mic etime me ye se me kwakoje bike no kobra kesi wona ma ba be kasa aboa dwumadi no na me kono sa ta na minim se wudi machi timi duru won kobra kesi yi mi si nchen timi mi si form no anche na me hu se wa ba be fro stage no na sorry ebra wo so mic mu ka se makope etredi ma obia because na nyame tumi no abesin se wiom ba na ka links ebe bom emu ho bom fasa na make abai eti wo so wa se mu ka se asanteman e wo bi kire na asanteman so e wo pika the word that din name no ana nwosra no ekrekeye ene bowra wodi monyamfo be me bi katacho obrempon kese bia adwuma ni nyina kuta no bowra na adwim no abranti bibi papa woni mu ye pre bibi dia ma wono na nipa ne ye pra ma no so dwane emu ho bonfia ebra nwosra ne kasa ya ye boss ha belimani din se kim se yewura yadie nyina kofo so bema entra kunye mu no kofo so kosu kire me osu ma odifo metimi am say for Asem trase emu ho bonfia you can do your spirit come do ubetumi aye enso no ofo so nyansani nya mede nwosira no alete fam penimfo ami ayi ofo so na me no ofo so doje odwane se wontimi ntra konso nanim your spirit can do also him moving forward man fancy wa you wura be me bi won so gidi pa despite though ya me to ni future de ba ye hu se no ton cassette wo hwe belum e wo kuma sabonten so ubetima ka chem se papa na 19 papada na 19 papada ban shira ka twede mponyankopon se wo ye na dwen se the spirit can be do me ye de metumi aye bia no I can make it it wo yes obepim no koranim the mind try do the better to move okay oko nanim ene man ne ntene no ho na ye ema bi na ye what wo
no ye ko ne yi ne ntene die opese wo ye wa brabo mu no se wa mu ho bomfia senior obeko ne mo so bu ho bomfia utimi koda enu na Libya kase ne kan Allah wati jama kulu shei waji jama mafiji se Allah dia duma chedie mawa nipa be so obaje because onkota kwa yim kodo kokwase ebia na duma chedie no kokoo no gold bi hye ho wonyankopon se kone kobre e ma nsam nya cheche ebedum lebi no obenya krofo mbe yi wunsam ma nsam ayemle the spirit can do the better for you me pa o cheo efutu sema ye ka kire wo no bra ba bia wotie bia so wo sha amene mu a pese obepie na Joseph o pese obepie Daniel pese obepie odi anim onyam emma o hin Nebukadnezar Shadrach Meshach Abednego don gogo je mu no o pese obepie eti ye wadwe se wo so ba bia wotie no wo so obepie ebi ni ye nyina no ba bia ye nana na kan to kono na ye tiko ben hira katwede mponyankopon se wo a ubo punum ni ye biewu ana wo do safo sie ne obi na okokoda na ho. The spirit can do the better for you. Pim ko woni na betimi aye bi biewu na mu bia no emu obemumu emu obi na osi akwami ma we de ontimi nye we de ontimi koda bi ye wadwe se ubi tumi aye na ubi tumi aye. Okay, because yewura Dr. Blessed Foster and you fit one obey say you the man can have the spirit can do the better for life. Me that don't for insana prof. Na the bro for badodo. Is me ko school kakra. Via dot one na. Oh yes. Aju. Ese no me ko enche ko ye mo satika doctors. Okay. Me ko doctor. Okay. Abrotia. E yo mo ya so be ko. Afoso be ma. Emu hu abonfia. Emu hu abonfia na me ye bo asia ma me te hase no me bi mu hu abonfia. Enkenye ni se menka ni se dua bi hu mlete se me ana me free fa ho ye dai kan tete ne kura de me ma breso ne ho ye tu na ko ta kura na bi ni ho ana break sit down na me demu no enkene nka me metna Sompa hase no mo nkasa e ma me nkasa ne me na break sit down mu bi ne me da block sit down ya sa de talazo so asa yi mu enipa bi asa wote ho a e wase wunya enketesie na oma wani ye denye ne den ne se wo kokontokwa na ase bibisa ne mo be hye ho den wa abrabom na wa hye wo sapom nsuo se ewie mo ensuo mo ba bi a metine ya mempei meko e de akomanim akonya ba bi pa e de me nan yesi ama me nchima nsuso a wono beba no so no sabia kronto wono ma amre eti se de me bre ye ya me kwane nam kokwa ase memre to mani meni awo edi mpu ni mpu na me ne nkran ne nso so edi mpu ni mpu e wo kwan mu ofo so be ma bibia ni ho awi ase sa wo kasa wo be ya wontimi enye ni nyina ne se de mesi aka no wo be ma wo mu ayedu obibia wo ye mu na ma me fa we say enko Bible mu kakra se ye hwe obabunu Mary ya enam ne so ntia wiase nyina agye nkwa Kristo enam ne so ba wiase na ye nyina yetimi enya nkwa ya gye Kristo abedie ya eyade a obofo eba be hye ne nkom se oma nani nje ono ayadom no ewo ema nyina mu obaba benyinsen obaba wo obabere mayato ne din Yesu ono nyina anaso ono na ebe ye wiase nyina agye nkwa okeka ensempa edigu Mary so na obaburu Mary ka se me ye obaburu aniama we ya nansem we nyina no me hu be ma da na be ye den na abamu ya nyankopon obofo ne ka se nyankopon de onkronkron na ebeba benyinsen no onse bra na obofo no ka sansem ni nyina adu no esanse na Mary gi ne ho akyinye kakrente no oje okase sa niama ni nyina no entimi mmem nanso no eyade a eba mu yenhwe bibi wa ha se no Bible kro ya so de wani kyerem wo Bible ni mo is it Matthew 1:26 ho na beseda subraso anase ensuo ne ho bubuani ya na wo ho no wonya finhya pole aduasa na obofo be hunu nsuo na wa ho be ya ha ya obedi kan no
na wakɔ akotom na wo ho afi na wo yare no wo ho atimi asan na nka wo kɔfie na so ɔno de wɔyɛ bubuani a wɔni wɔ bi obeso ne mu nte no abribia ne yɛde nanim kan according to Bible say Yesu Kristo kɔ afahyɛ bi wɔ hɔ na woduru wa wɔte na asɛm no ɔyɛ ne mabɔ bisa ne sɛ wo pɛsɛ wo ho yɛ odi ana afɛ na abrantia ne bɛyɛ ntoatoa ɛne kasa tenten ɛna me ya me ni obi entin na say ni say but Yesu Kristo ɛma ne sɔre ka kyɛn sɛ on sɔre no onyi ne kɛtɛ ɛntoatoa ene kasa tenten abribia ne no ene ya na eka abambuo enso eho anasa abonfia bohu nti sa wo ho a eya memu ho abonfia ewia so brimpo bia hyase ye ketewa bi wote wan kasa bia baabia metie de beye dan ena nkofo akwantu anasa nkofo wo masuan me nso metimi akodu bi se mi ma menom anasa me na ne magya eye ahiafo ni nyina da no meka se ne dodo na no ejina wo so nte no wote ho a eya abo ho so ofo so be ma me de ma no esie no eno ada ne ye ka asem bi de afa nana ya asantewa ejose hema ne ho wa na akọ boss asem ne so se oba besia okọ apremo ano yanhwa de bi bra kwasi kokọ broni hwetenten wo twa abosompo ba wo mayi mu na oka se oba besisi Ghana fo ye hemfo ye nananom nanka wonom yire no mpa wonom ho ofe ya wonom pe wonom pa na blofika se nananom enfa wo yire no emla afenya no nko a Ghana ase so hwa asantemantem ase no mu a anasa asanteman a eye sika kokọ ena asante esunsumehim sika kokọ ena ye nyina no na eka ye bom kwasi kokọ ka se nananom ensan fa godu yi ensamla no mo de baya na se asanteman no ye man na wo hefa biem na so no nana ya asante wo ba besi okọ apremu ano o ka se oho se de ayeye wo pam hufo a woto ne bema enye se me yo bent me ba betena se wa bra mema nyina dane ema meme ya asante wa megina se domberema na megina akode agye asante mama okunye okofa tuo ma wokunye diablofo ne so nkunim ene asante ma ba ya asante ma nyina no na ya asante wa ye boni din eja enye ye biem na ye ka asiso se wo yo ba enya ho se bia ebema na adwuma we se wonum eye enya ho se bia sika we se ekita me no oba mintimi fa na ne mensa na se mintimi fa na ne ne emani enko manim rely on obi abribia no wankasa bo ho so memu ho abonfia baby na wo hye tokro mu a wo hye no yese ebo abantofo ato atwen no ebe ye twaso boti trubi na ne nyina no egina wo so se be ye a won so no wo be ye ekikafo se se a wo ye ekikafo no wo ba be ye dikanfo brebi na wo so wudin abakosem ye ka wudin atimi abemu bi na atimi abo ntimi ka se wo ho a emu hu abonfia se de wuti bia no nyankopon edo wonim wa hyase bla ye wo wa na se ye bo wo se modatoa no na nyankopon wonim nti na kasa won so no obebo ho so na wakọ nim de wo ye bia se ye nwomasuam se ye adesua na se sanu dwumasuam na se bibia wo ye no abrabom akwantuo no hwe so obebo ho so na wa ma bonfia buo eye firi wa blaba no na betimi aboa wo ama won so ye kase eni ni atwotwo wuro wonum so edi hene anase wonum dinim ewo bibi mu ablabom a yetimi abodi aka ho ne yafa wodin so entimi ehintofo so be mama me fancy ase no me da ase okay na eduru babia ubetumi aye ubetumi aye enuti se obi beka se untumi no eyabambuo ema obi amu wabam efrise krupo twedi ampon sheda ball se asasi so odo ba no odu beye bibi foforo na ebre no enso ya eye nyankopon nankasa asem 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello yay you need to Richmond the small boy carpenter man ponten I'm ponten hey Asem and sure no be papa and sure I know the dia ba in terms of place look at Krumho buzu ya nyan tazo be Krumho na think ko bi ti pani no ya ta ko ne na dinti da kati Krumho te sai ne mun kuma sai mun so ni no mun tin tra Krumho mun yin tazo be pet na papa bi na dia yi ene boy ni so ga mene mun
Nyame tiase. Hello. Hello. Hello, good evening. Yeah, waba ya ni. Ayo. Oba wo honto. Okay. Asem Mpe Nipa ho do. Asem Mpe Nipa ho do. Na ka de wo ne aye no de. Nyame hira wo. Dia to so wo bo share. Dia be ma yo ba for so to ya yo so bi. Ebra mi ro magazine for ma me kwaye. I'm a cousin Canadian men measurement. And yet, measurement. The cotton committee, I'm from a senior year. The idea we are. The video to the senior. I'm Mr. Bedwell. It's your only additional thing. Okay. Yes, we are Joso. Obaya magazine, no. The mema ye no ema su betumi aye efri se ene excavator kura ema kura twi excavator hwe mu hu abofia. Hello yey so be me yey uni abema dejeni aka 5 aka mizo plus ene aponche aponche na hanfa mana de bia ya beka emeka ye yaw aponche de so di aba ada se ma pa ko afana ose down kakra ene de em se wo okay hello very much Chene mo nyafo otomrosie ke edu gas oven papa and the gas oven bia on kwanche na kwese so police station se le kese so ava boas so wa ti ma mo pe ovia pa no de mo na medibi Apaja no wachi abedafo nyina ama mo hene yere chia na ba aja usu kantan kranchire ya chia na ba kantan kranka ho ye ke entino wo hwe pa no wo kroma de nyina ye ke aduga sovion o se o de to pa no na ye kama ai ya na me pesa ba bo ko ni biti na eduma ko no mo pa no de nyina ye ke adu ho beto obi nkofo bi se kwa ho ano de nyina Africa ana ke do ovi no nkwa so otimi de si abonten de topa no okay and this nkofo ovi bi a che se wa boy ya fa ho nyina na mfra ba be fa da bi isi abonten kwa timi de topa no okay and ti beje papa ne bi mo obi an to bi onkwa nche kra sa pepe no kremu mizo no so ojine wontra ha o na mizo ze mizo no enkwada de bo ampe o enwum enkwada bia ye de ama mizo no enya asem ketwa ke ba kwaji bia begu ha ana omu bia school na de bi shisha omu bag ho so omu mfa ke papa de okwaji begu ho no 5G ka ho na no so ya abo na ba so na adi wakagina mu 5G de de enwumre de so sa pepe sa pepe Ose be wie bibia na ma bo ba ko so 5G no fantastic ke 5G no ba ye no 5G no ba ye no se wonam kromu a 5G no konko an egu ha you see ana makache Dr. Brother Foster say mesre no pa on rese obete transport na o masesa konko ne sa o no bi di bia koguba seri aro di airton because they didn't see a friend the cap na frankasa oh yes di nipa na numu wie kura won twitwi omo sa it is on the transport ma be pa why and that's be ka kana obebregu oh obi abetima ye me mbu afia edru ba bia na ke ya mitimi edim etimi pa beni me free ma kura se ba na se bibi kura ye obi no me momu 1 2 3 ne jata se na den ayi afia gum no akumu ama wani mi na popo kura nsana aso ene me ba ye se gas pa let them ene nya na betima ya me ne
Abrofo ye soap ba me so ye soap wa. Sa. Abrofo ye oven na me so ye oven e o ga. Na enti obi ebetima bibia ma obi aba mo bukura. You can. Papa, ya ka membre eti ke ni west Hawaii. Okay. Ubetumi aye. Hello. Hello so my dear. Majeso. We dey keep you at the light. Piero yanko. Oh. Mate. Okay. Okay. Hello. Hello. Majua ni. Okay, sir, Dama. Majua. Mama, good evening. Ya jeso. That's what I'm here to say. Adom ni nshira. I need you. I drop a public collection. Oh, this time I have to go now. Opposite, now the area bank. I want to imagine me coming couple of them inside. Ah, Samum. Ewo hoda da na afi na aba. Me saw that. Oh, sir. Oh, yes. So. So, this time I have to go now. Me know what the area bank. Then I opposite. Are you? And Grandpa Boa, and Mampa Boa, and then my dear. How be I deal? Okay. Yabeba ho. Now, very few. I did have my best near him, or Barbie near you. Yes, your best near you. Ma, yes, I dear. A past there, a Jumayim, and a particular man, a pen work when the plan, and my pray at the top of this. Young man, want to walk. And at that, I can't say, I grow and come up. Said your man, a man to be the one. Oh, now, Walker. And you know, I wanted to look what money here. So I said, I do. I bet my young and I was so. You know, you understand the connection you were. For why this is the idea with me, the person here. We will so at the come one. That's my young and I was so. Now that's why you're free. There's nothing the answer to her. And so on, maybe see that is the best plan. Many men are a so almost pray to, not pray to, another one. To the other, okay. Decided the way. Okay. Hello. Yeah. Sweet. What do I make two gas? Okay. Ose. Die no dear omoka no na omo se eno no anso papa. No ya kwankyere ti afre na nani aba ne ho so a wo be start akeka. Ade uhunu se adwuro na se ba na. Hello. Nemunna ho papa. Hello. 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 Obama my radio set na TV set na nkofo. Majeso Mpe Nipa. Unia akwasi emiati okay. Na ele omuno uhuno kione da yo nam se meta oba me ni wani duwo hume. Okay. Nam to ma meba. Na emu ma mo vya na kan se. Urade. Ni ne ke do be ka bi pata de ke duwo ne. Me se me free me ko mumba. Me ta ka go class na me si an man kwanta. Me no bia do so me ba be se no. Lesin ba me se me ko bi. Eso me na me da uruma. Bitini ko ba. Ekini she na te she
Chichatronia, let us remember what both you never want to go here tomorrow. It's your money. That might not be young enough to never know. It's a bit more than you. Next year, you know, let us a party. Even what both you had, you bet my. I'm not talking. Okay. Hello. Hello. Pani Woody, baby, I'll free. Yes, I may. Obey can the president of Amasa Center. That must say, and someone, what am I? The Pebble could be Vinabu, who are both fiance to me. Where Jenya, we are quite a bit into. Now, you never buy a Bacata as a dear member of the living. A member, so a color idea and a member. Yeah, really a very manual. On the woman and the Yadi. So, you know, me. I put you on with the mind. Okay. Hello, last caller. Hello, Daddy. Penny, we baby are free with you. What's your media appear? The free page number 2. No crown of credit, Omian can of crow Kumasia and a Ghana. We put them we are more dear from our so or mine so. This is a promo so a foot or a graduation. When you look at it, amen. The catcher said, Omrata more one million pretty machine or a bear's one, the penasem. And I remember I could cut the Yamabi to a member of the Yamabi to my. The catcher said, a man who took from wedding gown call our dear. In the and they are with James Akashana. I would do from wedding gown or I'm quite my everything is good to have. If the good to quite job, which you for wedding gown and call a whatever firm I asked that animal to. Okay. Anna, your day of Fred Jumanuna, Ebesie, Eviase, dear, what's in Kate, so bayeno. Na, Ufu se a yard de Pankwa. Nadin kunim die eni shira beba dia pem ko wanim ka kire wo ho se you can ubetumi aye na obeye no aye ne mroso ama kunim die akọ amawo sabre ye bobo ye ho na yakọ Sompa TV ne so na ye de dia kanyina afa eho de amamo ye wonipa de mamo kama pa ya mo bibia akwa ba eba Sompa TV no so Sompa 93.1 na sabre no nwatwa boy die na yaba Sompa TV ne so ye mahwefo nyina akwaba se de midika kan ye no bronya bosomia edikan no ne da etoso edu ene 10th January 2023 no nwatwa bo apa ho sima ebako ewo Sompa Studios wa Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso ene wani gusu awohwe ye free Sompa TV no so no asisi samapo menteme ho ase yade enada ne konua eda so a wo de bedan Asem Mpe Nipa ye behwe na ya ma ho akwakire na ya pene poma sibre na ye twumadi a ye die nyina ne nyina nkamfua no ya asundue sem nko a sede be ya ye benom asundue abua no ena Asem Mpe Nipa yede ye dwumadie no akwakoto ye boa ne ye ka woni bie asem ena ema no ebre no nyina so ahoboa nyina hia womno asamoa atrase sa ena odifo pokwabena David wono so atrase ohene yire mame yeboa akua asuama bronya woya wono so atrase anya asem keto akra chief executive producer ema dwumadie eye bema usu kantan kankan kumawuni deshia wode nesa nifa di abekwa apreka sedem wono enene nkoda na hye dwumadie kama enne ye kan bi akyerem na mohwe yen efiri Sompa TV ne so no nana ya mensa brampa wo ha sabri ono ena echichi fidie no fruma ede emame ekoma jasi ewo ha sa ena woyokoba enso wo ha a wodi dwuma enya asem keto akora okọ MC awa David ewo ho ima ewo ho school fees ewo ho na upemu na nkasa the Blazer Foster ene wobo Asem Mpe Nipa ye chidomo enya asem keto akora kofro bofo mpa bema su keto a meyi pebre nintinfo so me ena me dia Asem Mpe Nipa eko boshe asase so sodro driver ye ne tochran ko a ena ye nam Asem Mpe Nipa dwumadie no ena sabre wani egusu a wo hwe na waso etie ewo Sompa 93.1
na enyoma ekoso no ena eduru baabi a yedan ebi edi ede amamo enyomam esesa kakra na ananansesem ekyerese ekwan a efa so ema nyansa etesei ewu wiase na kwaku ananse ena eyese ewiase nyansa nyina wo beprepra na wo pebabi ede asie enuti kwaku ananse anansesem ekyerese kwaku ananse eprepra nyansa nyina no ena wodi nyansa nyina gu ahinem na woye na adwene se nyansa die waprapra wiei wodi ni nyina efo akotena wonyina nkom efiri se wonyina ena na eyedua tenten a wodi kosam sura obia entumi nkoho na nyansa nyina da watumi ahwe so na ekoba se kwaku ananse ede nyansa ni nyina ebo nanim se wodi afrudua no wodi na nufu no atadua no a wotare a kwaku ananse entumi amfrudua na mentekuma ejina baabi na sele no osihwe kwaku ananse no na ne ho ye ne sere ehwa no ka kire kwaku se kwaku se kabeya ka dani ehinan efa to achi na efa fro edua no kwaku ananse wonya yiya no na o ka kire ntekuma kwada aketo so ho de nanim na wasantade biema enko no ena wodane eto nachi kwansini ena kwaku etumi afrudua no na woduru dua no kom ena wotena se din ena se akwara keto mobon sasem a wakan ena yenyansan wajabi ewa asase so kwaku anansi ejai ehina no ebo fom na ebo hopo ena epaye na nyansan eto atese enam so ema adasa ene obibia enya nyansa odi edi ne dwuma yei ene ekwan a efa so a anansesem ekire se kwaku anansi ejai nyansa ede ebo fom ema obibia enya bi efaye atetesem ene adoma komasem ene anansesem ena eduru ba bia ye bowura mu a ewo TV ne so a ye de bedan ya hwefo ene ye tiefo no Dimpa Natural Clinic na Dimpa Natural Clinic no krobia sante kotokota ka se Dimpa eya cha hunya enunti sede wodi ni Dimpa nam no saa ena wodi edi ni dwuma na Dimpa Natural Clinic se menka ncho se adie bia ye fe no ulcer no stomach ulcer no eye stubborn na eye yamkro udidi abuoyi woni di abuoyi na Dimpa Natural Clinic se dia waya na adwene se obetu ase dia waya na adwene se obema omanfo ho ahen ha wo mo abrabom se wona ulcer na ye wo mo no odidi abuoyi oni di abuoyi no aduane to ne yamu na ye ne ya no Dimpa se wo ba no obetu ase na ade se 1 santimam ni Ghana obia nyanefa ahodie Dimpa se menka cho se ulcer hudro biada no ulcer hudro bia no se ye peptic ulcer say ya hwan was so say ya dia was so eya ulcer no bia kono ne de wo de no didine ekura ni nwoma so a fakọ Dimpa Natural Clinic na wontu ase emfama efri se wo mrofuduro ene wo hama wodi etu ase wodi organic ni etu ase no na wodi orthodox no enso eka ho enuro no ahodo pi enunti se wode ofam fidiem na ewo se wode hama na esaw yade a na wode asa ewo se wode embrofuduro so a na wasaw yade ama ho atoye pa na deposit kan tro se ansa na nipa osa no awo so no de bema wo hu se osa wo so no eduru ba bia na wo yam atutu eduru ba bia na wo kokko so eye oya wachiri bramu wachiri kase so ye oya yie pa eduru ba bia na uti edwa gaga na ka osa no kwa de ka yam na ka utiri de kofa ho bai ne ehun se ka wani nya na ka hwenanya na osa no de wodayam ana wo ko so branda said the Osimauti Edga Wachi Bremono, a Durbabia out transi ye, and not in a Dimpa at transi ha, no say, Ghana this year, Memamo Honchemo, more for money and chrim, a word Dimpa Natural Health Clinic, na Momra, Namomaje, Ayaresa, a bonimu mrepa, and Dimpa se menkancho, Brand Nabaje, Wayaresa, Nanyoma and Conkain, or see what they chamso, and can health insurance for Abro Semua. Pe second floor
relax floor towers no relax towers ɛhɔ ɛna wɔwɔ dicham so Kumase ɛnkane baabi a na health insurance for no no ɛhɔ ɛna Dimpa natural clinic wɔwɔ a wɔtu amanfoɔ ɔsase na ɛnɛ yɛkɔ hɔ no enipa srɛsi abɔ dɔmpem no wɔn no Dimpa hey ya na de be yeka na ansa ne ne bɛbɔ ho dawo no bibi ho dawo kyesi yɛkɔ hɔ o nanka ha onso ɔbaaye no ya heda ɛma nipa bi a sɛbe ɛnɛ wɔkɔ no de sun ɛnɛ hwɛ ɔsare ya rebɔne hu so ɔkɔto sɛ ɔsapa ma bɛma kwabra ne bɔ bra ɛnya asɛm ketwa na ɛwɔ ne krɔbata bebre na Dimpa bayi dem ne sɛ ne tie bia no wɔbɛsusom ma obi anwo atɔ no na deɛ na enwanwa sɛ abrantie bi a sɛ deɛ na osi etiatia mu etwa adwo no enso am deɛ duro kan na abrantie na mia na no sɛ nye Dimpa me ka me hu za deɛ bi do sɛ obi yare duro kɔ ne yamu a no na afi deda a wo ye nyina no wagyan ɛno ti yɛkɔ ticham so na yɛkɔgye aduro a ɛyɛ kama ɛyɛ haban ana sɛ brofuduro ne yɛfantu yɛ ɔsase sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi adidi agu afuru so asere na ɔsa na de ewo mu a ɛha adwene koraa ne sɛ esan sɛ entumi ma ne dinti no eduru ba bi a woto tia na ɛte obi sɛ mi ankan sɛ yafon wafon de no ɔm sɛ nyɛ ya na wo so ate de ya ro kyekyere yɛn kan sa amanfo ɔfon ɛno ti yɛnkɔ ne yɛnkɔgye ɔsaduro ɛwɔ Dimpa natural clinic na nyoma enkon kaiman ewiase afọ na nyina obi bia na wosa yade ɛha no bia Dimpa natural clinic nkoa ɛna ebetumi amana duru amana ho atɔ no yɛfrɛ wɔn wa homa trufo so 0245 118 434 0245 118 434 ana 0246 744 744 0246 744 yeko Dimpa ni yeko koja yaresa ni yatimi aboye Dimpa Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko Dr. Professor Abe na mami we haban nim no Dr. Professor Abe na onu so nim haban ye papa na haban de yentene kwa haban yentene kwa enuti na Dr. Professor Abe wakokwa ye brentuom haban ifre no wote wo mo na sede maame no wosi ewo habaduro no eduru ba bia ya na eye menwanwa ye papa wokwa sede ofiri kwa ye mu aba enura wakotwa na wo mo no ano enya asem ketwa eyo manfo ntie o enuti na Dr. Professor Abe Nyankopon ede na yaresa tumi no ede abema no yenko Abe Herbal Clinic ne yakogya yaresa yade ahodo bɛn yade bɛn na memebo Dimpa wunibie ana wobie na wuntumi enya yaresa Dr. Professor Abe nko ata no so apatrapa ɛhɔ ɛna akwa obenya yaresa Dr. Abe si menka cho sɛ yade bibre bia de fru trinwia no ekosi wo na ase obetu ase ma kama na ade a ɛreho na ɛya ne sɛ fibroid no ebeto yamu a agese ye de seka ya kan debi Dr. Abe de wo muaduro de nane de no aka se yiba anya asem keto akra oba wa fiti komu haw no yenko Dr. Professor Abe ho ne yenko tu ase enam sanya de bia Dr. Abe betumi atu ase na wo de amaw ye sekasase no Dr. Professor Abe eno na wagi abodi wo mu ye pa Dr. Professor 1 sekasase no na enkane no sa sekasase no na eka Ghana de hyekɔ ensiadro na so Dr. Abe nya no aduro no amanfo sere papa na dodo no a ene bo Dr. Abe abaso na wo bo ne nsɛmma no hia efiri sɛ mami wayebi ama Ghana de hye diabetes hepatitis na bema wudwu so gu so prostate no na kase santo Johnson no bema so Johnson etimi twa ahuro to sen na so we dia Johnson so o try sem egugu yenko Dr. Professor Abe ho yade a wanti dim yenko gya yaresa na ho entumi ento efiri se obi benya wa na firi yade ye di aduaba no ne de haban no enso asaye ho yade wo tano so apatapa Dr. Professor Abe ho wo Abe Herbal Clinic ya friend wa homa trufo so 0243 345392 0243 345392
0292 and 0506 46 0208 0506 46 0208 Thanos apatrapa ena obutu na odi ni dwuma de woba enya atrase na yasem bia enne ababa wo bi edebedan ye no anu odene ye papa enu ti sabre no chief executive producer ene ababa wa no etwetwe enkomo a wan waso ye pa na yemfa mframam ene TV so emfa emaw efisa ababa wa no beka na asem no ha no na sede na na tebia no sitie no na ababa no hododo no a wokwa se ye obaba betrans yaka no na ehu behia se chief producer ede ne nsem no ebegu empower so na yabo na yede akire yatiefo na yape asem no pomasibre enu ti ababa wa no ene ewo ha sabre yebebo na yede ama yatiefo ene yahwefo yenkoi amna ditwa wo te henfa pachem to Osbo junction ede na de wo ba ha sei pachem de minimu kunu na tina odimi kunu fe mozongo da woni me da wodi me ha sei menimu mitum na ya na ofam mitum na odin koto so afa na kwot na da fam tunu opiama na kum entama mitum nyina yekuro ntimi nko private dan uhu be ma no henfa da mi no Osbo junction wa oni ni sister na kuma ana ewo Osbo junction na mudi mi ko fie mo zongo ma mbi die nim na mkoka ma warensem ana papa bi suma na duro se do obedi ma na ebedi ma beti mi am meda de ma mi ntimi so na mi hu hwe enye yi enti be ma no da no a be ma no ne woda no wo enye sebe wase eno ofa oto da metun kwa no ofa na odi nkoto afa ne koto na da fam tu na wo piam tu ma na kum na ya na yo de da ya miya ana oye miya so na opija mi sene menua akoso na menua so opija mi na akoso na obuka mi na nemu so na mi sene mi na ne tititi aselati kibia kikim na ya miya mtieti modem aso menja se metete modem no yodo ni edu no dem wo na mi so do we de do fun e no obedi modem ma me ka chen sitana ne sitana se meme bona ntro na meme twa to be ma no so mse ne ntro mse meto so menya akro bia mo 30 years no menya akro ma betwa ntro to be ma no so ha enti sia wo tie se otu mo hwehwe da hwehwe me pa na efri se ofa woto no ensunsu aso be na wanya dan susanso no mentimi no me ho hwe no kwa me dadam kwa mentimi sore nso da so se me kakra kam de sore na me de ko nso di sim no ma sim ba no ma manya kwanso menya adwuma so nyankofo so befram su ama me kosi no ma kakra se menya ska da to dwa na ma me bene de o ma miska fanko hospital na ma se o ma miska pensi no de ma me se me fanko to do hospital do drugstore no me ko to do no me fragi no de ma me ani shi kom de ma me eno nko a one mo wi atwa so how many years and as days da no de minum bi da onu wi da da bi be ma no na ya onum sa be ma ne no mo nsa onum sa no de afam odem ho na nsa no ensa da minum bi da me de ensa da minum koku na ya mennom ene mot no be ma na ondo onum sa obenum sa odidi wi na akonum sa na dwono na papa no so asa amare wode do na manta na dwono obeda na jese wanum edu amana no ho yedende na jese wode esim so eni ma da sa ma de achi o ma me ndampo no manugu sa ma de achi ni nyina so akire honko a da na mebisa se ensunsanso be na wanya no wo so den sunsanso so wo se wo fa woto enti ede ba de na ensunsanso be na ba wo so da me ye nso be ma ni bai na me ni bai na sa me ni mbo bi su to demo be ma ne se me ba me de white abre be ma no ama be ma no so me mpran so me ni ti demo so se white a won so ti be ma ni de go no ayede ama me ana me de ebi so be ma be ma no am ni ti demo no ti be ma no so cross o so dun so na be ma yede eye ne ya be ma ben e bo bi na me bo na ti dem da se na be ma we de of champion ni be humi a ono be se mepe ntina wo no boyfriend na tie dada wo Osbo ansana sa be me ya wo fa woto no ono so be hume nti wo fa woto no a na we wo boy no de wo fa nimu me boy no de dem ne nti de ondo wo fa manimu e na ba ko no so fa himfa o fa mitrum nti wo oba ba ko mu budu wabu we fa woto na we fa wanim nyesa pachane
na o boy ba ko ne se wo de o se me ko ko no me di yade de abre no ama ne court mu so ayekrunte na odwonso na white beef ne court mu ba na che se wakoti gu na abaye no fa chane na o boy dada no onim se be ma bi foforo ene woda fa chane onim se be ma foforo bi ne me de ama ma me kwapo onim se be ma foforo ne be fam de me komo ozonko ho ena still woda so di wachi fa chane mumie no nyina mo ye papa fa chame de me papa na be ma ne de yes na busufo so ontimi ono megai o magu awale ya ntimi nko amene se be ma na me no na me ne ti enti se okay Asem Yako computer so adwadi mra Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatorofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic wow. Abeba Matsia Kanso. Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Ame mo wenum nyam shede metechrema otide ansa no rusia kasa tea wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedu burukutu jinjab wasanti enso ozikan since 87 oye burukutu ansa no obiara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one the senyi biara ntum copy burukutu Chinese no America NGC broni poentum burukutu oye nam ye hom ya kono na senya burukutu man strong palogo bites ei kakra monto sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofriobibine black man company limited kokwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a set mineral water. Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato Mafuya meya yese hepatitis metuase misirimu asa waya bi na ekikime emuya meya sciatica any bone fracture no yeduru Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entimi any bone fracture no mpemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hweme wahu entemukura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omomre pa hepatitis B stroke diabetes akumamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina Power Specialist Herbal Hospital koko wade abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wade mu nduro na nanam no akam Accra o kwabenya ACP road wasi Power bus stop wo ho a Kumase o feyiase wani Josbro filling station de hwenu mu ena takrade so Anaji Estate Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre
frɛ 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Afei na mate asie die ntia. Wodi di pa natural health clinic ho danse sa no. Hey, hoyiwa, wo so akọ hu bi wo ho. Emi rejai. Enne me osei be ba ye pa. Ena me kai di pa natural health clinic say, wo se eba no osade a, oye number 1. Na me dru ho a wode aduro ka me no. Oh, eno ane no. Menti hwi bio. Me da nyame ase. Sa afei de, wagye me di pa. Se obi so oye funu yare a, wa ya enkwa. Me ka ne pain. No onko di Natural Health Clinic. Also, bien you want to miss me many. Say a peptic ulcer, gastric, duodenal, acid reflux, and H. pylori. If you Dimpa Natural Health Clinic, say Sia, woman a specialist, I will also yariemu and tea and wenya basobose. A hoya the best center for the treatment of stomach ulcer. And so yam to true, so bo ire time. Newa kuma, eji shim, so tia ya, now soon to minna, and now we're chinsuna ya. Oh, a woman, what the both local and international helps and a sayari. Dimpa Natural Health Clinic. Ewo Kumasi Dichamso. Our old health insurance building name. Ewo Willas Towers. Ufri Manshia. Now ko airport no. Telephone 0246 744 744 and 0245 118434. Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa Yasna Hunya. Dimpa Natural Health Clinic. Stomach ulcer. Last stop. Okay. Asem Mpe Nipa Jumadie enna waso eguso abutie Sompa 93.1 na Sompa TV no enso edi atwagu onya asem keto akra na Sompa ni nua ba ko aba Terawan TV Terawan no so edi him anya asem keto akra na wia so obi awaduane odi ya ni de o na so aduane bi wa odi a wanhwe be sa wanum ade nyankopon abo si yemfa winsha ha omo wo magazine no se obi break band no size so na dade bi wo so na akoto na wo de kwhye bensi mu a untimi fa hye dafom saa na nyankopon aye na nyoma yesi fa we sha wo so de wo kwakofa we sha enye yi o se no omra samwa ababa wana kana asem o osi ni kunu no etwo ho nko a akire ho ena wo yusu ofosho adena mosre amensha omno no ma we no ye nchia bi we programmation mentia se sa abrewati esre sa so ni nwa ba na wa tia nkwanhye nti na mekwa mo wase wosre se ketachot ya de bia wa kase ofosho de kaka kete koye Roman father o kan sama kan straight kase asa oji hu bi ase eno na o se ya o fa ne to ena se wo di besi so obeti akase ni trum sebe ya na ka kete munyai aba sabi na ka sport for ne ya no untiana e ka kete wantimi ntoto no kwam enye izi o nyame so menye izi bi be yi le hwe ntoto no kwam atimi anyina wo mo kwambo no mo bsa mo samna ne no ka no mo nka wansinkete wansinkete mpenya atwom first wo be ma mama chana na pram so hene wona ne yire samre mutana na ya chiao first wo yenwa ba ya sema walking na me busa producer say ono ankasa busa question bi say woni ne kunyo ya papa first wo ade den sign odi so yenye yo ye trans so nkwasa sem bi so eno ma na ye hu ya yetu ase a yentimi ntui start no man keten baba men ka sem bi obi a wutie Sompa Asem Mpe Nipa programming ade a esese ohun se sebempe ade wo ya ka wafa oba onen nete wo se wo de adwembone ne bayi nti na wo pese o punish wo ba ne nti sebeneto ana mumienu meso abi na ka sebe mama kan se wo se kan sebe o sebe wo se sebe ema de no kan se enu ye jimifo ena mema de na yakwasea ena ahia masa minwa ba na asem na wo kan wantimi amfansi
the way ya esitie no esitie no ne kanet ya nampani fo tie yen so tie ase o eduso na de si o ya santini o eduso na ma ne me bi won man fante tesa eduso na de si why eduso na de si wo fesi ai fesi na wo fi fa na na wo nya santini wo ka chense mo ana sisi wenzi wo ya santi fesi me say e dia ni be ma me de mi friend ntoma wo de fesi wo friend dabi untimi fo so masa o mu tie class mo tie me kira se o mu tie djuma di no me kira se wo abere wo be ne tibet fi antokwa mpa ya me kan obi ate fesi obi ante odi wo de manenko adenko ma kan parliament wo se hwe agimi e ye hwa what wo de nsama ya wa pesa wo kan ete wo jani du wa na de si wo yema mama kino na wo ka kire me adna se wo ye bia okay na wo de na wo ka kire du na waka wo de fesi wo de fesi o fo so mo fesi eti o ye host na ade na ye program na wo ye sai omro yanko o ye host so ka o fo so fesi wo ye host fesi ai wo do do nya kwaku o se o di to boy o so nana kan say yanko mesi bu beneti betifia ntokwa mpati de make no o mo mutie no munim de make Matias ye so Matias eti wo de wo no se wo fi so de wo mfa ya mfra ntoma mfra ntoma na meme no mienu a sebe kwanti bia to so ne me no ga wo kura de nke ni da so ha ye se de ye ni da program ye program le ya sebe na kwaku enya so de obo so mani kasasa I want not to so wo de to so sad ndia don't bring yourself yentia de di bible ba na o se enyi bible fia David hanya so de masa fosi say yeshwa me kire se me fosi wo fosi on nyed ma no ne de fosi bema sorry wo fosi on kasare fosi wo ya santini mi ayi ni o fosi me fancy me ko mani ko anim enti de wo mu nya ne se yenua ba no yeshwa na sem na wo ka okay odi manilande misrawa penifo tie no bema o ba fesi penifo su tie se o de me kire se wo edu na odi wo se o mo kan parliament sese ye wo hwe agimi kote ni munyansa so what I say ana na so want me afensi also want me afensi oh bra there be also want me there be okay also they want me afensi odi menye sa metu nesi I don't fancy edum so de besi ayo ne na fe du so na me se du so ana ka wanu da du so fesi o je u fro be po wat ase wo mo yanko ya menye sa eduru ba bi e den no e na wo di full stop agu no wo yes emfa na prepare me pesa edu so na de odiasi na sini awie ni be hu chale ana wo se mo mani nyina mo munyini kabre ni dua tu de edu so na de ede wo ko why eni da so bia odan mu enti case ne hu meta case ewi ase pani eno ma ne ntwe so fo o mo bia o ni da so da bi kasasa nye nyina wa ha e ma ne kasasa na nye chief producer nye ne me bi wo no a ene me bi wo David tie me ye David tie me kum Goliath asemi a wo kan wo mo udin o se ye ni da so o dey tie na odi fo nko na wo dey tie nyame honhom ne ye nyina ye mu o ya kan nyame honhom asem ne o bi o kan mo ne twensan bra nyanko ye adina wo ka se oni di da so ye mu ma men sanka biem ofoso me se ni da so ye mu aye o de ni fasi ai oni ade o de fasi katachaw asem bi o kan o se hwe sofo wo de kwanti bia ne de da wo so nti nka wo de hwe wo so ne ka esua so ti ase katachaw kan sa se mansa na wo du be o sofo ye ni da wo so ye ni da so ete na madi hu ya okaka wani mi ho ya asem ye ka adi hu ya okra na ho dodo na ye mo wa se umfa nyam paibo oh why pasa was say ambulance so asem we ba hu de awanya we kasa asem we na ni gisa no ma wo hu amedwere hu amejase ba obi aso na de opente oh kwaku mo ya sa dia menti ase sa odi for a counselor me da se otimi kan de wo kan bia na me kire se enipa ho adwuma we waka se me da se pan no de bechew pan no de bechew apart from pan no wo wa no me ne ya adwe wo wa no wan sa ni we ko pusa ni se ene no anu no me da se me nwa no enti de o mu nyina ne se ye nwa ba na sem na ho mete ba ma me ka sem bi eduru me bi a
ade ha wadwane mentra make kan kwasasem bia wa hwe ye firi baako ye tiasem baako ne ye tena wa na ada ne ten sese wo de abedan ye no wo peye ne adwenkyere wo ade na wo ko ne gya ne hyew wo mema mienu baako de fa baabi a ye oke ma wo to ana baako de wose won de woto ana wo wunya problem na wo ko ye kamia wo no baako no ade na won san obi wo hanu ma ho se obema na menete no wo bome de bia me kwa wo bome wajimi san wachi me de me ka che me nwa ba no wo mienu nyankopon da ma wo de onko ade wanya mienu wutira ye yie baako pe animu oho no nya problem bia ana baako pe chiri ai o mani sika anya onke na ntu no ntrase mi woni je na me de me advice ni say wo mo ye sa no ma no masa o mo hwe no mo ya ka sa de we enye ye ne ye beka ya ka do obetie do onti emom ye tu ma ne fo ba bia wo ko ne dum bi ho a nipa bi ho no ma sebe sikani brenti na wo se mi mani age masa mi wani je no enye yizo ete se wo ya les mi oni di eyize sa ba bia wo ko ne moa me de me advice ni say de me omuna sama metima ka chen say ba bia wo ko no wan hwe ya ene de ohunu ebedi wo kina no wo ohunu sa de tu nyina ba sai etu wonwane enye ne kra enkwa na wa sa dodo na animu no kwa omo animu no babo ano ofoso we mama ka sam cho kata cho ka simbi wasu bari na ntwa chacha na ewo no yesu mu kum wajimi uri na ntwa chacha ye di usu mu kum na da sorry ensisa wa uri no boko asudi wo wo fauto sikanti usu ubridi upra usu ana beko na said osika no osi wontimi kura nyane nan eti say insuo fama san o ofoju insuo enfama san wo ko ba bia fuom wo do insuo yiri ade obetima ye ni anu aduro bia anu aduro wo mu ane say masan sa no mo we koso enye oba die nko a won wa bold wa yade so wa bold wetima beka masa mama kasem cho sa no ma na koso obi wo ha ono be ma no ni sikanti obetima yisika to se wa mama mfa to se sika o mfa ma oba no wontimi but ani bre ani sikanti no waje but obenya problem me metu me hu sa ponche se bempreja aponche e fa ne nyonkoto da ekwan bi so eti baby a wo ko no upra ene wa ye bodu abeka ye nka nche o se kone koye de me meka chense insu fa masan abrantie no de o so be fa ne to wo sika mpempem kwa na ntwachacha na wo ni yesu mukumkum no jai to na kwaro nsisa wa hojo na wan hwe ya da chi bi ene de wo so ntimi nya na bedroom bebe na fofora sa abeka nkura wuntimi na kwada no wuo ade na wunyai ofoso me ma me ka sam chew ade a me be ha ma brabo no ofoso me nyewu de be ha ma brabo me nye yetu etuwe 7 preduasa yetimi ko hia base bi base no obi betima rensa be 5 crazy obi betima rensa be 7 bottles 7 bottles obegu asianza concrete so what concrete na say obegu asie obo asie odi alomu odi be asie no eche kuruwa ye be ka no kuruwa emma ansa na wo hwie guso na chese de obi be nom no etimi loku obi odi be asie no odi be asie etimi loku make di be apochi na ni hweme so enti dem pesa make nya ne say me ade be ha me no me nye me konam fi say one bottle na manum na me okay fine short ya say panashe yetu etu so obi so onum nsa short ya say enso edu de no wo so pa accord wonu panashe ba so me mo obi adin so ade chi no bottle bi yesa de copen and bi yanya enso ni dem enso na ya ko onu ne de no o de kakra bi enso na ne menase because of alcohol wanya bone ene ye ne de wanya bone o sa menwa no wanya bone so cha se obi so betima som e de atua tom enti ade chi a ye wade bi we friend hangover e chiwa ne ya enti enoma bi ho a emfa nka wa brabo ho ne nkopra ne nkowu enti me na me advice ne se emema ne emienu wo de nyame adaroma ye so obi anfa ba wo de wasese mienu aboso nyame adom ba ku fa ni mu ba ku fa chire de wu nya problem
then as so ye Onyusu Jane Joe Krankwa okay me da se odifo bla ababa wa no se chire ho no emwa no enti na asem na se abrante no hwe na o meba ni sika nko hospital o man in kasasa Baran kasasa. No. Bla, unim baby. And they were futu semono. Sompa 93.1. Osi di obetumi aye. Emu ho abomfia. Ababa no we junkie girl. Omo pa Soundphone. We junkie girl. Anna wankasa wobetumi aye wobetumi kuntum ho ama bema abosa abopreko am wo ha wo niti se pataku ajiegu ho wo betra ka cha ma ye yo me de tatim adane bon ho nti ye metua nana merci for Mr. Munyankopo ya bochina momle asmenti na momle ani awai na momfa junkie girl eti ye me boaboa otokwa no bongo ofosio girl sambeto na aka na we be ho no ho oye junkie papa ohiamwa odi adiamwa wo si di obetumi aye ne ye odi sesi a me ne wo kasai ababa wa no ntimi nyane nan yo nyame kura de oye homoburo aka me ka cha bente ne oye ne sanse ochichi ni mo empanim no one sibling turiye no one film no mbom money man into a bomb hole. Me na make a channel. Say nipa o si bone kwaso no nyenwe ya no to da. Me pa chew and daba ko pe na mienu e no de fa ne to ana. Dem che wota se e ye wo de ubetumi aye say de na futu semretie no. Your spirit come do the better for life. Yes, ubetumi ajai. Dabi obetumi aye ntiro okuntun ho a Bema ni bosa abopreko it's pa no so hanani ojagum ye na oto dani bonho a wo be ka che bla odawruma mano si ma min kufi kakrawate ai mfansi na abrotia afoso bema o se dia na kwa kodo no ontumi nyane nan enti yenhwe na abrante no emfa no ko hospital na semwa no Ofoso bema me dase na die di nkan no yenhwe ade bi ade a eye a nyankopon esei Sodom ni Gomorrah no LGBTQ+ no ne fana na ase ne nkora bata ne no abi ni na ebiom nso no yehwe enabrabo na yebo na sikani brenti ene ewiase afefe de enti no enipa bi wo ho a wonom dom ho akwa hye ekuo bi mu a yetimi ka se oyire kura se bi oda wachi no hwe na ebi a wamfa nanim eno nso wo ho ana se bi a hwe ye na ebi kura mpo na wa man ye friend se woni na ne sa na ema no enti se bema efa oba tonko a se wa hia ne bosome miensa na bosome miensa ni nyina wono de wo se enimu ho wo mpe no na emum akire ni no wo pe de se bema no migidi ye se wonye okotini a na ebi a boni na wodi tirim se wono de nyankopon enam so esei Sodom ni Gomorrah no se sa na asefo ni bi ana sa nkofo no asefo ni bi na aba be pie ha se no mo no na ebiem nso no me de me ba be bu atena na se me wie me kasa no me kasa bema na wasa oba ni sika na wode kwa ya sabia na ansampo no wode bema ni sika na ase bibisa ma me nko oba no so on se emma ni bi wo ho a ofoso bema ye ni nso ade enya se bia omu ade o but na ni nso de owo me de mi moto ba ko amatam de aka me ho me si be content with what you have de owo bia na ma wani nso se wo hwe nso no wani nso na se bia obesesa na se sane fa de ye one bema na tie ena wo se bema no onye de wo ma usika oseden enti no wo kwa akofa bema foforo na okofa bema foforo nso so a ade aye abufu ye tan korampo na meti asem no na me ba bi tutu me kola no ene se obefa me weekends obefa Friday Saturday Sunday na Monday yaba na it's a 3 days it's a 3 nights na okodie na me fan say days kura
oso ma ne nsa na obutu no so saa na ade ache na obo utunu mo nko ase bi mo fa nche me ade no na ya mabufu se oye wie so a na wa gya me kwan 50 cedis wajimi wasa ba betra ase no mo say yamwa na o ma ayi sika nko hospital na ya wosa no na obi na me bisa ne say onse ye nuanom sabi enkramofo no e na ya no obi wo hwa wonye ne busuani krampa otimi de ne koma bema na abusuafo no so bema na ba ni mu abeka akire abusuafo no we wo so ye akani ana na me bisa nsa ne maame na ayi so a o se ne maame mu so wo ho na asem basabasa bi mi aga na nkasa na me hwe na on hweda nya papa bi asa because ade na ye de ya wo na enya ode no still I was 50 Ghana cedis na ye de ma woni ntino what ho no for so be ma de atresem ne kan da bia na me ka se Nyankopon asem e betena se da se de atresem na kan no o se bibia betwam Nyankopon asem de entwam da o for so sa wo hwe 1 Corinthians chapter 6 verses 18 na bi no o se de obo adwaman no o ye de se wo no ankasa ne nipadua onu obi na tie Sama sago for minim so South Africa so henye ena watimi ayi nanim on do se on mema mienu na ye hu bi de ena we na sada nya news bi asa se oba ne mema mienu etna na mo we se de wasi ayi nanim se won de asa o wale nipa mienu ana se mema mienu no emu ya ye ewrem kakra so South Africa na nansan emu o mete se ye se ma ne bi wo ho mutimi wale mema mienu ni ade na watimi asinkete sa wo fa mema mienu ba ko bo to ba ko bo we na de wo bo wanim no o ma usika na de wo bo to no o pesika bia o si 50 Ghana cedis 3 days na o kwakodi no na wo sai wo no wo de ye boni akatua eni wo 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 se we ya baba Onyankopon amwa na obefiri atiasefo asase so de akọ de wo pe no eno anu wanya na so ni nyina mu ne ye se aboanom akoda ne mo nkwa afikyire wakọ aboase aka na yen ka se bia ye gya ne sae sabe ye ka se na brantia na wo ye ne sa no oni ne gyae oni ni ho biem ena sabi ne to kwan no so epolo ayekoro ese wontimi nkọ toilet kura na so wontimi ngya ne nan ena sabi da bia mo gya ne so obo pad ne ade ne nyina ayeka enti ano de ka ye be ya dan ye nya asie wie enti ki ye be hwe na yetimi ne be ma na kasa na watimi apesika bia ma ne de akwa ya sabia na emom ofirimu fi ne wanfa anya adesua de na se wanfa nyansa bia ofirimu na se okoye ono ankasa ne ho bone biem saade a na de beba biem no ontimi mfansi enti me de me se ya mboa no na be ma ne ntimi ma ne sika bi na ontimi fa nkwa ya sabia me da ase okay ya mboa no na aberwati ase nyame asem ntwam jeans atade asu ntwam saa na Benz car so ntwam nyoma ntwam owi ase no nyame asem ntwam da biara da ena jeans atade asu ntwam saa na Benz car so ntwam da biara da wa ati ase adwome titia enu ti yabasra se anyaba yemwo nipa wa bra wote ase anyaba sese ya hwe na baba wei didimu ne koyi kuru kese a udidi afache na ekoyi kuru kese a wanhwe yi a baby ade na kwa koduro no twumwa ne sampahye so ho pe wanhwe yi na se ye de tanana gutwumwa ne sampahye so ne de gyatumwa ekokambomu a emwa ebema watimi efrati asefo asase so afu ni nyina behye ye besere wo saa kwa no so 0554931931 0554931931 0548931931 na yene ya frefo eso ekọ twetwe komo trumuntu ana se de abrantie weye ababa we asefem chief producer ma ababa wano ne nkrofo bi kokohwe ade no se de ade ne si aye no hu hello yey mo papa masijini masaba di hey wedi ebi mada yo mu bi aso dia hey asemo wedi Sompa magati ana wedi ha nana memo sebe bema no wode ko e bibia ni bibia na sede baba wane se 7 producer wode enkutofa ne bema ne ho a
na ene pasorodo saa na baba wa ne chirim kire yen se odi ko ni bi di je se na ndaroma se ne na papa so focus e mesi kono me so ma bua cement me ko ai gather cement to the say na ma bua cement 10 na ye dia akova 7 na yina mam okay sika from the announcement ya wo keken ya semo hello Panipa udin baby a wo frefre Francia of the connection or just odi for Isaiah police over ko pe obi ni wachi bi mo me yero ba ya wuti to onye no kasa oso onye another nka me pese de man no na kasa wo ba ya akra de wa mo ni di kra na kwa ma fadi jom wono mo dia waji wono mo to to me sa ya mo me ma mo to sia bi omra samu aso o chiao me je so pa omra samu na ho ya de ne ho ye na aponche kwa nka me pa na show wo mo amfa aponche na amba hello akate hello Pacho, good evening. The Pacho Mpe Nipa. No, okay, Lopez yanko. The Pacho Mkasapita Pusha. Jo. Chimo radio no, and now TV set no. Pacho you. Anya say be you free so. Pacho. And some mun coming here and more mammy. Jo. Na the wire ni the wire boni ankasa. Ha say. Nyame abo the papa say. Sunday would also be boot to ade. Oh. Umanye nyina yenko ne bo amesremu a na se dia kodu ni de anu aye tin. Oh. Mesremu a why? Oh, yate. Na abreho ene ababaawa no obi atenase a otenase street ode ne to no emfinfin ni si ho na ene oba na otene to fa so na wapagya ne na ne sei de meye no ka obehu sire mi si kire no a otene to ba akoso no wapagya ne to ne na abreho timi se kuru no baby akodu no anu oden hello mame baby a ofrefre udin e pa cho le frefre tasomaso no okay ne pa cho na akwati asem na kwa akwati akwasi bai akwati na mo ka na asem no akwasi fosu am frefre da the sister kuya ye tre wa tasomaso zongo lato di asem no lato di asem no akwati ya ne pa oba no ano brand what's pa kwasi di oba na asem nyina minimu nyina ti nyame ya aduma producers ye ho adwuma kama pa Epa cho you anya me that. Nyame nka ho pa. Nyame ti ase. Hello, good evening. Maje so oba pa odin baby a ofrefre. Evam this time cause of is ready. Okay. Me the kaka wa kan sa isama mwa nya na wa na ntimi nya ya. Yo. Ye boano na yahwe amakuru na wuse de be ye obetumi atran ne toso na sere ositena no are ho pa so wa em from so de ba no me van chen na ye homete ontimi nya ne nan kura anu odene hello good evening na bibia boko de bibia hye we you dey share bako be ni SK Bolas na menene obuase na me de me botuo na me sham ne moduma pa moye yoke na oborisio ye ba jo na wo mra samwa ene wo so fra mo ntenyo mo di bre no ai o say o su bi o mo ko wo mra samwa ene wo so fo aya be go mo te mo bendo do e dia twetwo mo ntemu ye ya to pasem no enye ba bi o mo tende ya de glu asoso o mo to aka akonwa na obi ene obetwa so re free o mate mame papa ya da ya semi ya na atesem onse asemwe no ta asem bi brawa enyo be betu ofu se gayo wa ready efo wa ready bana ese wujai die bi etu gozo ese afi enim nyansa ensi nyame bible say wo kwan ne botaso shema kwan ne ensuo so elupre kwan ne ewiem mema kwan ene ababa wase pakata da ma kwan na ababa wotumo yenu aba no nyame kan no nya die obo echi wono odi dem no won fa do bonim wono na bibie no a enkoso ye ma no onyi ne ho emfiri
Tibia body bia ense enfotem enyame besia no enyame aka no omro one bejafonya nyame shamo nyame kamo SK Boras Obuase yebeda se hello Nana Pamle Nana ko say Oh, hello. Good evening. Panipa Mageso. Yeah, my way. Nyami adom. But some person me also mistake in Pamikia. I'm a friend. Oh. I'm from anyway. Okay. From a branch in Oh, no. Some customer can say, a branch and I know this and now next time, you know, for Yaba, get him. Let us tell baby, Kofa winning number. Let us be a certain don't dress a bit much life. And to the life, I had in the party. Maybe one didn't know when else was done away. Give it to Obama and you can do it. Let's be a okay. Edu baby sika eni ohiaman so mi kopa bibia bedi ene me be de nenam yo ababa wa adwuma papa bi a ka wankwa akosia san kwanhia no hello baby a frefre wudin Oja pebe Malik Studio na pesa ge ankwanta afroitin okay mekia omuno one sofone benya jomo pa ababa so mu hene kono mbona ya na dwumu seranye papa so okay kuti na na mo semna nze mema no na dada no tino mena yes ikimi mo ni bia no ikimi aboa yebehwe na ya boa no hello fu maje so Peter we the Peter ni asa full like Piero yankoyenim fu say and the mom you ra go ni with adai the again no the watch no no me enko no kwa o me enko no mo tipo ya o me enko no kwa okay ababa wanu ontimi enyane nan ontimi entra ne to so awerehosema ewom no hello hello yey yeni na mu edu jabi e freme sa no okay awa femi da awa Sompa awa Sompa butimi aye na meke butimi aye Adam company for this year bo awe Asem Aboagye Sompa este no como nesse não tem que ali limo adimodi no demba to be the fua ni say den na yete ni na yensabe wa ni siramu na wanka mu amen hello Panipa baby afrefre udin efe me kofi ti adman ka tepu diso okay me chia onu obejafo omono me chia opa ba oba no se mo ana mo kode a mo hwe no tumi wi a mo hwe na dinu ma no na e be se onye papa ya semo Uti hono bi ya usadu eji janu okoye na be ma na so jaso wonnemu akobedem se ta dine no bi wo mu kakra nti usaba dwafo mu boa no to ni wi a mo hwe na dine ma no kakra okay obi se ye hwe na ye boa no to no e ma nwoma konkan ma no a ye hwe na adwene mu so hwe na nwoma okeka no ensisi so hello udin baby afrefre nana problem me gadi sayo ye nana kafra na ko she he na mangwate ba bia o na dai na tete funu so me atukai nana jina ye na me se aha tete funu se la na so ya sitibinya hello nana mitio jina ye na we kura na ka ba bia ka mayiu
Kawasem. Oh, primary Nedie. Hello. Yes, sir, Abdurrahman. Noki. My offensive Kishare. Noki. Mamma, no, in fact, or your papa, on my bill for one ma, or being so furniture. Or bad anything one than me, and I, you know. Didn't know, I am proper man who said, your way and I have bonnet man. Oh. Well, why you cry? You from Empesania Mano. Oh, you go up for fresh. And your man Bema and not bar Asia. No, they will tell their mouth no being fault to not be so forward anymore. Officer, yeah, I have bonnet the mano. Nah, through more. Over South Rubian. Penny pay. Oh, the way and one you cry. Yes, Remo. Now, free fear, no one's uncle will be near. Okay, last caller na yenko Jumedi no so hello. Hello. Penny Powding baby out free. If I'm buying a job because I'm free boy my Soko. Okay, Soko. Oh, Miss Margin says Obana the money meeting on fast no amwa. One is a bow. You. Yeah, hello. Hello. Yeah, achia ante ya ne of Apollo mame why? Never show me. Omuno ne so boy omo fire me di e sere omo kasa omo jaso owo nye nje mai. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie ena wani eguso wo hwe ewo Sompa TV Sompa 93.1 Odi for Samuel Prayer and Counseling Center. Odi for Samuel Prayer and Counseling Center. Order for make out yourself ye bremodi for bakope ena ka santimemwa Ghana memwa ni wiase afana nyina ono ene Odi for Samuel na Odi for Samuel wose make out yourself ade a Bible anka ho asem ade a Quran anka ho asem bia no onye ma da biara da kunuma me onye jobi yire jobi kunu ene nyoma bia ensem fata na be ma brabo no akofom ama obie no Odi for Samuel se onye da biara da ko hu kwan otumi so betumi aye nanso neja ankyere ne se onye ne sa ade a oye de bo nipa ne se eye akwantusem wani atoto nsem opese otu kwan ya ji usika edi bra ne ofa kwankyere enwu fom wobaju sika ama empo akwantu no na pese ofa play na okokro bi so kobo obrade a ekwa bi aso Odi for Samuel say obeboa amanyoma konkan yie pa I promise and faith obi so obeboa e kina na akoye jeje mi asem wan hwe ye obeduru ho no wono an kan you nanso obekọ no na ye hwebu ada eno akwakoya asem foforo kra ayanim gwanse no obi de elto so yade kronkro ye amama kama semo ne nipa benya wane free yade bi wo ho a ye dokoto asupiti ani daso ne se hospital anaka yesa yade nanso Dr. Panisi Yemfan Kofi abra ho ntowo eye honhomu eno mato yade ndi ama Odi for Samuel say akwankyere mu omre saa na oba obetumi asa yade ama Nyankopon ni monyam ade dipa asem ato wo koto a yade ato so asemi enyewa yade ugina daka mu abedi bemwate ababa wa obeda na obi ni wada brante esenyoma emanyoma kofom ewa brabom awade no wapem so bia wabompa ya kire kropo twedi apon enso mfempade wontimi enyi mawo eye bibi na sankra wiem ententa cherew eno so esenwoma unya adwuma no nyanya bia ye ma posu a dibre bia beto ho no amanfo okutiawo yakodi for Samuel Prayer Counseling Center ne yakọ kokogya kwankyere mu omre Odi for say se wo ba beduru na so ye ho na se watumi amwa pade a na Nyankopon tumi ni ho eno tie kọ manhia ahemboboa no Ejaba Family House ho ana kwankyere anu onam ho ana jakokọ na so Odi for Samuel say eye echina wo betena se obetra na henwam na ene obi piada ene wo so nsam ni na wo hintasem bia wo ka kyerɛw na wo ka kyerɛw so a obetumi atuase ama bibia akonkai ede ama wabrabom yakomanhia yeboboa no Ejaba Family House ho ene Odi for Samuel wo ma manfo akwankyerɛ na wo chi omo afiri omo punkyerem na wo ho asa wo mo ama nyoma akonkai ede ama wo mo 0504 5884
54 0504 588454 and 0265 44 1995 0265 44 1995 and 0578 40 5519 0578 40 5519 na nyoma enkonkai enfama odifo Samuel sebra na adie bia da wani so no obeyi ama ho ato awieye ebrem Nana Kodom Company Limited Nana Kodom say adie den san ye ne de so ye nye yewu adie den san ye no se o ka so de so be ye enye ye da biara da enu ti no de Aaron or spirit drink abadwa so wo de wo yirika yiribita sa abadwa so ye to bi fan ko ye party ni apontra hodo no eye wo yirika yiribitas ena ebetumi aboa ama adofo ebeba no wo mo betumi anum bia mo mo ani so ayese na wo mo ani agye sa no na me ka kira na sansa we no unum bia hangover ni mo debi hangover nim ade beche obonya ochocho man tetentasuo dia say ene mutwi dokro ne mako no wanum atonwan dabi we die wonom kra no na paduane adi efisa ti wanum nwan ma appetite no apia tete no eba wanum a wuti bidie ni pentempantan na ne wudi kwa wanimu no wo force kokoben na sabre wo woni wo fen so Nana Kodom ahemfie no ededi enhwanimu pe wo ofon ase kokoben kumase heye na mo pene dodo atode a Dr. Mensa from ho keo ukowa ebusu secha baby atonsa tunsa wo keo Dr. Mensa from obia suto bia bewura mu bia da ubenya Nana Kodom oyirika yiribitas ne Aaron or spirit drink bi na watode akodu juma Jacob Bonus Sport wo Atonsu High School Junction Bonus Sport wa Atonsu High School Junction yakwa ibenya oyirika yiribitas bi ene Aaron or spirit drink bi ato na nyoma akonkai edi amaye o photo sport ewo timati mase o photo sport ewo timati mase sa na majwa sport so ewo timati mase wa majwa sport wo timati mase wa yanko tobi ni afani adwuma na Aaron or spirit drink no yika yide no bottle ba ku bi se de ho anika no eyetiatia amanfo atuni di michumu du na chese etia ye pa utimi ene show back pocket ukotu kura tumi di shem sa atoa no ne frɛ no chimu du no ba bia to satunsa ewo manka nam biada wo yiri kayiri bites okwa ubenya biato Aaron or spirit drink ubenya biato na de akodi ujuma sani duduo mu dia na se wo hose a wo tonsa dia yakonye ne polifo nkosi konwa ntrase na enhyehyɛ mapa nkoso sɛde be ya obetumi akotobi na woso aton ateso emfaso yɛfrɛ Aaron or spirit drink Nana Kodom Company Limited ewo ahomatrufo iso 0541 688366 0541 688366 and 0240 692855 0240 692855 and 0246 9140 na yenko tobi na nyoma enko kai enfamai de oba no anya atrase de oba no wanya atrase ma me memwa kwa ba ya eja wo me na empomte sen radi adom udin ede sen e pa cho ye frɛ me maame amadapa firi hin ne baaye e pa cho mi firi kumase kropo pa cho jo maame Asem Mpe Nipa yedwumadia na se ebema nipa ho ahenha no edi asem na ade bedan ya o de bedan ya bema ho ahenha o asem ni tripo ene sen yo panifo me damase ni nyina ne se 1998 ena mabusu afie wo Krofrom CPC Kumasi Krofrom CPC ye ya ipacho ane jo enti ekoba se me kope me nana no je plot esi dampo mienu na mansi anwie ekoduru lent enti na menye amadwen se minsi enti me maame baako se wanya no ba bi ko
ena o te se mi sida na o se ama se obetie me di a ene eda no ensi mfa wo ma enkonkotenem ntina che se ama ma ye basa ntina me se ma me mate ena mi gya ada no esi ho nipa o si dan so ma me so eye me ma me no a o ka asasam ne kire me no ne ba ena me ma no ehihye dan no e ma me ntina me ma me ketwa e wo fie ho na me ka che ne sante me sre wa wadawroma se be ya edan no e be ya media no obi ba eno ka so opeda no a fama no na won to aso na me ne nyen hyehyeye na kire se ho no na wo sika fam no wapemana da bi me ma America asase ma me no nkotena fie me fa me ma nkotena fie ho no ene ma mi jai edan no okay enti edan ni si ho a saata nya ne se ne fon abuei enti wo mu a ena ababa wa bi ba se nko pedan no na me se ne te saade a me de agya me ma me e wo fie ho enti ko ne ko ne no enka wo na so pedan no abrabe ne menka wo ko ye no papa me nim se na ma me ne beba wa mabim ena me de edan ni si ho no enti wo mu a mfa se na ko be afe ena me ma me no esuma ne baba ya e ba se sister ante se unua ayi ya chei wo ayi wo tachiman ya na oba ha se ya wonya ba bi na edan na kwaye ba ko pentimrante ne doso wum enti ete saade a man ba ko na wonsiesie mu ne so oba onso anya yede wonya bi adam nam se enti wakaye nam se nyehwe enti brakro no a na otama me wofa eba ono so baaye na o se osremi a me mane nya baako enem kana oba akora me wofa baba na ebeje na me wofa mka ase da bi oba de so obetena fie ho a obewu agu fie ho ma yensa nka dan nti se abema de se tie bia bedu baabi no betu akọ na mse anya hwe se ye nyina ade koro no a papa se me kasa me no mu si nkonwa se de me ne mo kasa sesi a na mabre nyame enti ma me kasa na mse anya hwe o de womo so mbeto aso na emom no mi ko frifri niema saata mo na ampa me kumase ampa me ha na ye catkis na etwa blog ma twa blog me ko to blog na ba ko ye 20 cd 20 pesos ena me to dan ni mienu mi hihye du lente ho no ena me de mi jasi ho me ni o hyehyɛ dan no me kasa oje me kapra na me boa na emom wo mo be hyehyɛ dan no mom no ka se sister wo de wunya bia na ade ama wo mo na mse ho enti saata mo ho ka nyina kosi 2.5 na me ka kire mo se me ko frifri niema na beye so bi kura na se wo ba beye dan no a meji ni sika no ansa na me na ye nhyehyɛ enti akoye fie nipa die mo fa sika wono ma me na me fe nkonkotua kana mo de mo beye atena mu a mate na me de me ne mo kan ne sei papa ma nwuna adwenboni bia wakire mo atena dan no se ebra mekan na me ba se so what 31 years no no 5 years se wo ba be wale kora enaja me ma moto adan so se na me ma me no pese dan ni firi me nsanti ena wo hye da ma me nua se wo ma maji na da achia koye ne dia ofa matna dan ni mu a se mo ye no matna dan ni mu mo de ma han agi hu sikadi pani mu a otese me se me ha obi dan ena me damu na mse nyehwe me kɔ dan no ho mo ten a wɔtɔn dan na maye me kɔ ho mo so wɔtɔn dan na maye na mse me tɔn dan ne sɛ na mam me tɔn dan mam enti ekodu brebi na je sɛ me wɔfa ya mo afrempɔn sɛ wɔ ayi opem so na wɔno me kɔ ho a na je sɛ me wɔfa de ɔne me yɛ na mani nye ho enti a kyerɛ no na me ka sɛ wɔfa enti susua mpa sɛ me na na de ade ne maame me so mento ade ne ma obi enti se omo se ma ton ama omo a se omo atena mu a ko menfi aduasa enti te sa ade a de omo atena ma koduro no omo de ama han age so mfa so de a ene se me age me dan na me so ma betena me se me nya adwuma enti omo mfa ma me ena me nua me no kae enti me no ka sa ta me nua me ma me no so no omo te ase a kire na omo wuye no
ɛna yɛkɔyɛ yie ne wie na mede to w'anim sɛ ɛdan me pɛ sɛ megye me wɔ fa ba nso kasa ne nya mu me kɔ dan hɔ ka kyerɛ me sɛ me dwuma sɛ kasa me agye dan no kwan ɔde me bɛfa so no me m'ani nye ɛna m sɛ na wo sabe bɛma ba na wo kwan ade me bɛfa so aseɛ ne sɛ enti me wɔ fa no mo mienu a wɔn yɛ ntaafo a kyerɛ sɛ wɔn de wɔn ni asɛm ne mu bie ɛna kyerɛ sɛ me bɔ ɔmo amaneɛ na me nua no ɔhyehyɛ dan no na me nua no ɔtɛkyi maa no ɛtimi ne na adwene sɛ sister ebisa ɛho asɛm a ka sɛ ɛdan no ɔhyehyɛ baako duru lɛnti na baako so ɔhyehyɛ duru na yɛ foundation ɛtimi fɛn bisa na me ka kyerɛ sɛ hwɛ no kora deɛ yɛ baako pɛ sɛ wanka no kora na sɛ wɔn nso yɛ mrada bi a me deɛ sɛbe mani abira nkasa ɛdan no na that TV no so no ɛdan na ɛwɔ kuru from CPC no a maami ɛyɛ ne wɔ fama agye dan no sɛ watɔn dan na ma wɔ mu no ɛna ɛda TV no ɛso enti ɛba saa no ɛna me deɛ me bɔ me wɔ fa no amaneɛ no mo se ama yɛ nim dan no ho bi ɛdan so wa na asi dan no me nana no mie no de ma baako na sɛbe wafiri mu baako de wɔ hɔ ɔ sɛhwe maame wo dan no na how many rooms 2 rooms monfa dan no to so me hwɛ ade okay ɛdan no na ɛda so no maame na atitini bowurim sɛ abusua saase obesi dan na daachi ankwama bi no sɛ wantram kura no a wɔde ama hai no no so anya bibia di efiri sɛ ne nananom ɛna ɔmo asase no ɛna santemam hakra no yɛde ɛma na chichiri fie na wohwɛ asase a ɛyɛ ma asase na wo fa bakra de kosim sɛi ɛnso ɛnɛ maami ɔmo ya abono abra ne so a maami nani atutu aka ne nsɛm sabre no asɛm no ayɛ asɛm na utietie mu ensensɛm so a sɛ de me maami kan ya ɛda no osiduru baabi no ɛna wɔyɛ na adwene sɛ wɔde bɛma obi wɔ abɔnten na ka watoa so ma menya saa pɛpɛpɛ ka de mu obi atoa so na wɔtrem ateka ɛna kosi sɛ ɛhɔ no na mpɛ sɛ ka kyerɛ mu ye ɛhɔ no na me maame ne frɛ me nua no wɔ tachi ma sɛ me mesi dan na me se mintimi ntoa so bi na me me school fees ntimi ntoa so bi nti wo mra magye dan na koye ne dia na no asɛm a ɔno wɔ kan na ma me hu me na me nimi sɛ saa na ɛteɛ ntimi nua na no asɛm a mo bisa no ɛno na ɛma me hu sɛ me ma ne momu ɛhyɛ da sɛ bɛyɛ a ɛyi no dan ne be firi me nsa na kodi wo mo sa because ɔno me si dan no kora no na onim ho hwe na ɔwɔ tachi man wawo me na ɛdan no usiduru sɛn me pa atwa me siduru lente na usiduru lente no sɛ wo yɛ wadwene sɛ wo de mo obi wɔ abɔnten no unua no gye ye no ɔmo ma usika bi ana me pa atwa nyame anim ne kure na me ka sɛ na ayi no a me kɔtotɔ ya me kɔ firifiri ɛyɛ no ɛho sika na de he na kɔ firifiri ye me blocks me to anwea ɛna ɛyɛ fɛ ne sɛ nipa ɔhyehyɛ ye no na de ɔhyehyɛ no kwa de no de nye ho sika na me di fi wo anwea ɛne ayi na me kɔ firi blocks no ɛne cement ɛho sika ɛna me ka sɛ omo fama me nkotu aka because me free papa na me to ade no ho no oye president sofo no ayi oye friend of a free fa nto omo di sika ne ma wo mo de mam na me kotu aka nto omo de ma no omo di sika ne ma ho na to ada no so biem omo de ma me no e na mo to nchansen e de boss o e na mo timu enti wo mo tena mu na kyesa me nim se omo gye da no e de amahan mo je dan no mo to aso wie ya mo de amahan na mo gye hu sika de me wo fa ba no timi de dan na mahan no de otu kwan na kyesa wo fa ba na fe no sei yamoa wo de kofi amoa wo fa hen wo CPC wo won de ote dan no se me kase maame na wo de edan ma wo mo na eho anwea ene blocks no mo ma hu sika no wo ye krata bi to so se da bi se obehia wo dan wo fa me ka kire me maame ne se de osoma na oba me ka kire ne se
ɛdan no nti na me ne wɔn anyɛ krata bi ɛyɛ media obi anso di adanse sɛ ɛdan no yɛ media na emom ne minua ne wɔn enti no wɔn bɛtena dan no mo bedu baabi no sanse papa no a ɛyɛ me maame ne kunu no me bisa ne ho asɛm sɛ papa me minua ne sɛ wɔn na ma wo yɛ dan wɔ sɛ wɔn yɛ dan ne deɛ onim ho hwee wɔ sɛ onim ho hwee na m si yo ɛso so minua no wɔ tachima no se wo na ọma wo ye dan so mabisa papa ne ben prensa wo so onim ho hwe enti obi aso ofie ho ba anya krata bia ma obi a me si ma ade ende minim bre kora me si ade no wo me se mampanifo a mo tipenso etese wo no mo aka se ofie ho se me ye nana me maame wo ho me maame wo me wo ho se wa ya brewa na emo me wofa no pa na wo munim eda no ehu asem sa me maame sa ata no wo wasa nti won de onim ho hwe na se so wanyini kura so bisa no wo hu ho hwe na me wofa mo de wo mo de wo munim ehu asem bi pa se mo anya krata ntuso yi wo je wanwea ene obloso sika so omo ka so enua ene nchenso om de boss omo plaster ahun wo yaye omo so edwom zika obeka sai papa me de minim ne se watena dan me ko mfie aduasa di e blocks ne ayi sema ayi a wo kan se wo matena dan no ma anya obi aka preba bi abiem enti matena dan mu a ko mfie aduasa ni na je se mo no mateme ka se mo se me ka se mo ntia se di a ene ya mo nto aso a mo de to aso no mo de se matena matemo ka mo fa me kuntun sinsi me ho na me hu sampa eya media me no mu ni manso sembia Opaniche Majoy. Hello Opaniche. Opaniche. Hello. Opaniche Majoy. Hello. Opaniche jina homano so enso yakasa wonte wana wonim asase no abakosem ene efie no a ye mami esi no CPC no paniche ejina homano so emso mbuya yi na sutire ono akora so ne yebekasa na ye menwanwa se ye frɛ no a on pese obekasa no unwa be ma no wo tachima no se woda no dimu akotene pa oni ni chei okay. Hello. Hello Paniche. Yes, open. Panipa ne pom te say. Nyanko pardon boko na unso e. Eda nyame ase. Oforisu Aboagye Sompa TV Sompa FM ne na otwetwe komo anwumre. Okay. Panipa unwa ba no dan 2 rooms na ewo kro from CPC no. Ho enkomo ene say MC no atwetwe komo pen. Ema uchichire yemu ho ensensem ene sei wadaroma mi pacho de meme no kan ye no e de fatu ejai se enwom de da ka tifri ne wura no yanya wi de twene anim da wa ka mo nchen ka wa uchire mu mai wana minu aba no pacho abusiafo opanyi che na mo ka sei minu aba no onye mi ni da ho asem bia na eni se ebe mfie be du nwotwe eni aduonini ena na o hihye dan eya abusia saase ena o hihye dan me ho na me papa kuma efre me one me ma me kuma efre me se mi sister na hihye dan bi na dan no o se onti metena fie ho ebi se ho ya abusia fie enti wato dan na baako wato blocks 3 ena baako de na oya dreadlente mpacho so ontiminti o cheke ho ka abo agu ho ena ti agu ho blog agu ho a on fento dan mpo no o cheke ni nyina ka ena o ma mitu aye
Me ban to be 20 to 18 years ni. E da mi wa o de ba betu manim say e da na o ba beji. Na say na wo sa na ye no. Me wo te say wo car na car no o se car no waton. Na obi ko ye ni ya. Utimi sa ba say o beji car. Asem ni ntieti ani. Enti me ba to me dia dance for ba ko 4. Enipa na o ma ne ti say dan no. Me de number amamo. Mo afre no. Omo maka ho a omo me di sika ni si on ne so omo so me papa kuma one ne yire ne de nyame mfa ne nsie wawu me papa no owo ho onwui ono na sika ne besi so de ma mi sister yi na isa na ye no de a senga de gewia se be ye de enti se wabeka chem so o dan bia eye ntrosem no wo ka no pani chei eja na edano eduru science na oka se ontu metrefi onti oton ho abo eni anwea ne blocks ansa na moto aso me pa to edano ba ko eye no ato 3 blocks from foundation 3 blocks foundation to ba ko de na oya du lentil enti mi buseo se edan no mutu a eho anwea no ene blocks no ka no enhyehyeye bi ko so se de wato foundation no ene ba bi afapem no akoduro no oton mamo ana waton dan no se want me nya adwuma ni biem oton ma wo sei oh sa dan ne de mpa chaw 20 years no we 2.7 and we so 2.9 acha de mi sa na moye paper bi to so a ehye mu kna se edan no aton amamo me pacho ya nye paper ba me wa dance for no ngu ya ne de omo wo ho anye bia wo me pacho wo panyi oni ma dance for no kasa na sembe no mso kae fatu abedwafo nanim ejapa ona mene wo twetwen komo se sefata se adansefo no mefro mo ahoma so se de mafre wo ya mefre wo mo manya wo die na wona ye ne wo twetwen komo eno ti kasa me wa no maame no me di tra okay wonwia no pese obusa onsem ba ko mienu miensa bi me pacho me ni asem bia obetimi abusa me obusa na ko yi ano da bi me pacho eja cheye me da se eja cheye mintimi ne nkasa eja cheye wutie me pani pay trosam na wudie wo ya cheye yo wo trosam na wudie wo se ya moa no chese ya moa no ayiri kasa ahyew enti wo me se dan anya mo bekume wo ya cheye me kasa wa moate se woni mu a ade sam wo fa aka kire mo se no wate abusuanum wate mu so ayate enya no na ye ka enya no na wo ka wo ya trofo pa ayi wo fa ta wo ka ja ta wo so dan wo ni wo hwe wo so wo ti dan ma won wo so ni dan wo hwe ma bu sa wo so ni wo for nan wan e cha ma na wo ni sika no ma me ka se gu microphone nim sika na mode ma no bu sa cha ma se sika no kwa ni nya na be ka me nsa wo ka kire me se me si dan no me si ya 17 years ni wano asam wa ho wa trofo wo so ye sofo wo ya trofo pa se woni mu a wo ya trofo pa wo da ho aso wo da ti so no pampa so aso ade mo ka se fiansa asefo de ye moa won ma me dan no ton ma no me to hwe ma no ya krata ko otum me de ton dan na ma no wo sika se na ogi free ho wo munyi me se ania ma me de ye dan ko duru ye no ana me ji sika me ko free ana me ji sika ne kokotu ya me ne mu si gonwa e wo ba bia ogi sika no all this kind of man hwan utana me ma me na wawu me ma me ketwa no ne ba e cha ma na be ka asasa ne kire me mo kura me ne wo bia kura si gonwa wo tachi man ana ho na wo te me ma me ne frɛ wo se bra na be gi dan no se be ye wo dia enti sesia no ye betu aka se wo dance nipa no hwan me dance ni ene me wo fa no a edan wo ba ha se ye twe na no ase ye frɛ no sei wo de ata
ata ono so wo fan ono so wo fan asoma so isafo omo ye ntafo mienu omo nyina omo ye ready sese e ba se mo frɛ wo mo a enti maami yi enkomo bia nkoso se untumi ntwa dan no so nti wo ton ana me nka hwe me ma me ka se ma me mfa me ma ne nkotena fie ho no ɛna ma me gya ɛda no esi wona me ka kyerɛ me ma me ne se ɛte saade a me ma nka se busuani kura na emegye dan no enti wo ma me na wo frɛ me nua no wotachi ma ho se me se dan no me ntimi ntoa so bi enti bagye na no asɛm a ho wo fa na no asɛm e wa ha sei enti mo na mo bo a mo bɛte because wo kura na wonim dan ho hwe ye frɛ wo ebisa wo so dan kwa na anim ho hwe na wo ma me frɛ wo se bra bagye dan no wo dwene ho se ye kyeremu a cheyi a wo kasai odie no wono ye ayese me ne ma me so ho enti kasahwe microphone enuafo mienu sei na nafo mienu enti baako eba ene ne nana ne chee no wono ne nana na ye pani ansa na me nana aba enti je se me fa se me maame ena wono soso ne maame je se wo mu nyina afiri nana baako sei so wo efi papa baako enti akoye se we bani enti me maame nuaba ene no nye wo maame ne di wono me maame firi maame baako wono ne nana nko ena me soso me nana nko sere na mo ya busuafo ai pani chei eja mi jina so okay enti pani se sia no enkrata nada no so anweo blogo di otoma obia no adansefo de ebetumi aka se obi okura obetumi adi adanse krumu enu ti no yeso ya di nkomo ya do asemi asuko se moka se da no na 3 close a se wo hwe Sompa TV no a dan ya kotwa ya de abeto ya fidie no so se moka se na 3 close a da no se no aduru lente ni mienu nyina na mo pase moka mo asema no ye denti no ena mo ama baako bi aye 3940 baako awache baako na mo de je ayi afri ma mensem eno asem te say ora enya no kre me medin kan ka masem amaka ne me no kre me yi adansefo se frɛ wo mu anya bia mpacho obusa amadansefoɔ no ɔmo sesɛi ɔno a oyi adanse ni no enti mpacho obegi sika no na saa nkrɔfoɔ no na ne wɔfata na ɔka no na ɔwɔ na ɔde dan no a ɔno adi sesi na no asɛm ɔdze oji sika no na okofiri no ma na ɔdi kotua na saa no na obegi sika na firi me ho sɛ bom besia anasa me menye sika na me sɛbe me tutu go ni sa pani chei se utie wunwa bai ne kasa ni animu no a na wono de na adwo kire ne se opa abontusu ni na kwa betoa dan so na ka watram ate eti se ye hwe mresante a ka musoma baba tra dai mu a se sesese a se ka muta amoaso edi asem no oka no mesi ade no wo se wuntimi edan no me metuaka na wo beka jem se wo de sese a edi asem no oka no sesi a me no ka se hifo na te danim mesi asema me no ka nya de ote danim pani cheye sesi a me no ka se hifo na te danim me ba chonya ho na meka se oyi ho na no ma me ane ato aso sesi a me no ka se hifo na te danim owura mesi me edan no eni wo no pani abo na timu a me nka nkyere wo no anase wan pani kasasa di huni pani kasasa no de o kasa mi okoyi aka e ba cho wo de ye medam ase baby ono pani chei baby open wo de aba no pani chei me yi adansefo wadansefo no nyina se eda no na aduru lente ena wo pe bontusu ni amana beye no watena mu ate sesi eda no kra no kyeremu no kyerɛ se wo mo de da na me ma haya kyerɛ se maami aise kwase abuo na mo abu no ono no ye na adwene se
ka wo ye dan no de amabontu su nua hai na wo de years atoso na ka se abredi ka aso ko ba bagye ne dan mo so mo ye no mo de ama haya etisi ade nyoma egu nsani ani ne e betete afiri mu a ka hwan na be balance na yonko Sompa for mpamcho sabe mo ho sabe ho nya kurase police station na first complainant edibim nya sa na ye ka no do mi siti am enu ti na me ka kiro se sesi e hwan na te danim se na wo kasam na mo pese mo ye bias me ne se pani chei na ma wa dance for ena me se o ko buta ma dance for mate ena me se sabri ameka se busuani be na te danim me se yi ma no me se pani chei sesi ameno kasei busuani be pa na te danim Asem no o de ba se enipa ne se me pese ho no ka aboa me pa sa akwa ne so sesi ai because baby a wo ka asem no enya sa na e ka asem no me ne se eti se o ma no anwea sika na o ma no blouse sika na Messi ni watu ane ka krata na so na no kire se edan no otofri ni ho ana na ono no dia wa ka no se me man krata ya maame no kire se pani cheye maame kire se edan no de na ho de akopem enu ti wode ma bontu su ni no baba be si dan no na wone na trase ayen krata na kemfie bi wo ho a wo mo de atoso emfie ni duru na ko agye ne dan ena mo se mo ma bontu su ni meye ne sa na mo de mo be ye ya mo de mra de to se maame na to dan ma abra krata bi ani so a mo de dan no e ma hai ete so fa so eno na mi busa o se e dan no sabri ame no kasai ahimfo na tim owura musa sa asem no me say pani cheye ka se mo yi anu a e dan no baby anu asi aduro no wo de ya fa no popro ho sesi no e dan no ahimfo na tim eno na me kan wasem because the all can odi tro enti say ya we with me wo me dan no sesi o de ayedan ahimfo na tim dan no wono ne de ya hye modisi wo de ama ha ama baba wa bi na tim sesi a papa na o ka say me ma me kunu no papa no wase won de kasa gu microphone ma me wase won nim ho hye eso papa no na de dan ne ma han e ma wo baji hu sika di ma wo mo de hye wo mo ma school omo masku no omo de hwe na jasa me am ye dan de mo bu mi kwase na bibia kwa nya me ya se me wo fa ba no wo te dan no mu no be dabi mi ba hom be ka kire be mfie be edu no ka kire me se wo de wunnim na so dan no so wo ba gigim won ho a kwa am do be fa so kwa wo ya mboa wo wuti we okay eduru ba bi a Ghana no ankasa no eduru ba bi a Ghana no ya na mutra no 7 preduasa kwa bibi ho abrochefo no ba om se ye ba bi e kwa na ho ntisa ho asisi sam kura ni ho na mo asem kura acha dodo eti sabre ofata a eye ye mami ni nua bema ye no ofata ona wa asoma so no ye ne no etwetwe nkomo ye hwe na yiti ofata so ensemo a ono so e ka kira Asem Mpe Nipa fo no kura se de wo fa se wo kan dan no CPC na ya sase ne da ho just boys ko tesi ne fisio di wo fa si ba no fa kofi donko na ye duku be bo na manye se opese obisi dampo mi bi na bi dan ha na doso ko betim ena o mu allow no ena obe ndi obe ya udu lente no mi ya baba ko wo efre na twama wo kura waka baby ena ohu wi no ka je obeka ena obetia ma omfa ne ma no eme telefie ho anfo mu ntia baby otie no a ndi sa na je we no I disturb go you nim adekuru ntia maame no kasa no no beki ubi nim he bi kura shi bi mo nsem no ka kire no na something of that sort ndi ma mo fa si ejai da mi si ho ena wo yenya baba ho no hwehwe wu sha se wa obo mama ni se mo benya obi da no ma no ishan je wo de mabo efie nya o kina na ko yenta wanta wa ena na
Nti benya bonti so ni bi na mo di ama no a na obetwa so afiri die wo no a no wia no tine mo tetene ka na babegene da no babegene da no odi ma mo since 98 mu ye no ofre me je wo nyina kwa ye mo faase e na afre boy shi na omo beji da no mu yitue se kan wo mu sisi wo mu sika ba bia wo mu ye duro mu bia no mu boso a di mu sika duro na mo tine mu na tia na mo de da yama mu be ye ni sa iduru sa mo se wa tone da no ma mi ju sika o di fili mo mi sika o di fili mo me na di ka wo fi ho nko tena o mi sika o di fili mo oni mo kan se aye busuya se mi so bebiri ba be ya se nkesi oni mo kan hinhin keti a wa ton da na ma me se o ton da na ma o ton da na mo se o ton ma mo se aje no ye si bebi ni obi asem mo kan yin ti no aso so ndia mo abeje na mo aye nti de mo aya ko bio no e se mo check mo sika na mo se mo se iteku anasem boa eno to mo de atene mo na be si sabri. Okay, ofata anu mo asem enso na yakwakwakwa tie no sabre no ofata so atu nanum tuo se onua ba no wanton da no yeduru baabi na ho kira yedai aba omna samwa Vosho bema that's it. On said the be we are some na na yakase ya na se fie once na kawa ya na ano den cha bonti suni once na mi huyanka obi ani wa owa no adu che se to wi ami de bia se mo ya na ya kase kwase bu no mimi ntimbe kan che ba mi se wontwa so aba mami odi ya o se ade ne dia ebede ne mami wati matwa so but ye fa na kura nya adwuma ize we kan si che we kan wo papa ya ne kasa asisi ai se onya akola sa se utie ne kasa ye na onya akola sa ena de edi kan ne kasa ono so no minini de ba ono so nya akola sa ewo kwa bisu wo chen de kwa onya akola oni papa ni mbone na ovosu ade wenye wonwon se obi si dan na duru baabi a waye mmere na odi ama obi se me paachaw toaso na mum menton ma na fatete ne trem ewo munei ya santimem hakra de we no intensi okonkran maami kwa de so otuduru baabi okonkran asase ne da anim ho osisi efie miensa se do obesi aye no bia no efie miensa no so a wo de be mo han foforo ntumi obetu aha no ne yenya hu ye na te se de wo kan akra ne bu ha ye ne memna mfo bebe won ma ye so omo wo dan u koma ebedu mebe sa dan na ye susu se omo wo dan nya omo de abiem eye yes eno ko kuma se aduma me pese me bobodin bi edabu anda ya takwa me enna empanifo na wo ho no se omo ya manchirima no na omo de agisika ene yesi some years ye wia ne ayi bia ma abusua no but mo tram bi wo 50 years bi wo 20 years e wo ho BOT no sir you build, you operate and you transfer e wo ho enti de ya papa yi na ni abre awo ken na ni masam no ne fapem nyina ne se o mu susu sa asase na da na ya busua asase de ma opani edi kan ne ka se wa yire ne ho a obai koye ye ne ya odi gina so se sebe oji sika bi wo mo wonti no eda na watwan won to mafa o mo so fa ne se chewe se asase na yina ya asase me boa de se sa de tie de a ene e gina so se yeso ye de a pate kwan bi so no de ne se papa o yeso fo na mo so yeso fo ano ayeda o ya cancer o cancer counselor de ne se nko ye ne se Church of Christ yes o cancer esa se unya obi no ne papa yi one omo ne papa yi kasa se ade a wo ye no obi a wo tie bia na ne papa yi o kasa sisi ya no difference ne so ye busa se omo mienu nyina de bia me kasa se mo se me trafidie so ma me de wo tie no kina wo koye bia ye ka jo sa de bia mo ma dance paper emrem
maame no fa ne sebi efie nipa enne sa no ma na twam o tie mu tie sa asem oye pa se me fa ne se we de efie nipa ontimi nyam sa atwam emra te se onu obi nya asem o di kan fa de fa wiase no bre ne ho asia na de na fa Kristo ewiase ne den eno na me be kan sisi no mo so la asori kwa na de me de me pese me yesi ade odi betima twa ya de ba ko ma mo di sika bi ode kokoto se wo se wato ama no ma me nsusu ante sa mi de me susu se o mo wadwe bi tachire se atsase na da mama no mantima nya ma mi koyeye no na ma mi kwaji wo mu sika sa no o mo de gina so se ma me na to ama patente sa de wo mu nyina ne se ni papa mu no ka ma mi ba ekura ne bia se mo agye usika na mu nwa ba ni kura na at least ma mi na se de du mo so matra macha no sabe du apoto ama na fe no empanifo se wo chi se ye di bom ma mi try do baby na mmom ade a ma mi ebiti ni ye pania obeka asem kire se emfa o ma na macha na ka ye ne ye kura nke ye beto aso pani na otifie na ka cho se we no afa na o ma na be ametre fie o eno na biti ma mi ana ma mi kura no ekwa bi so ko ni abontisu ni nanka edai ekwa dele but ma mi fa ne se efie ni de he asante kasa bi wa edu tama ye kama tetefo bi o ye kama tetefo bi se ebekọ gold ye nkokọ na ana se ebekọ abonte de emre fie o se first no ofase awale o ofase ni wosika ni a chiri fie oni pa bi oba bi na edna ma no because of ajapade no se nkọ abontinti ene sa no ma no atwam yesu kuro mpete du na ma bi kana ye kama tetefo o ba kwa awale no nyade a on famna fie o nyaka de ye kama tetefo no ene ye pension no ya dana no etu ti wiase na se wo so ye bibi na fa ne se we de efie ni wonti be nyamisa wagwa ene na biti mami efie fo na take advantage se asase no enya mami ya dia e ya busu asase no wakofa eti se mami dru baabi munwa baani we se oto blog ni dru ehefa mfimfin lenter anna papa yo kasa sesi ese lenter oto dru so ana wo dance ni kura so kura obekasa ya no si ye komu pasam wo ye nya wie ye kan dru baabi na so pani otifi so ntia sia ese mami di kosu akọ fi o tieni e me so mame ebeba sa abebodua no me bofa tie o ti hwe ade we no ya ye ka no me se nanan ma bra duabo ade edi duabo ba ye no nanan ma amra wo se duabo la je kosu akọ ani ti asam no me de bia me se me ni obi ya de a na se me fi se ye krom anwafo mienu omo dada ba ko me ma mienu ba ko si kaira we ba ni anwafo ana ba ko si kaira ye pa ya we obusa we se nyono wo ko bodua na do fa na ko ja ne kwan adu dwa so janji kwase na baba yo hwa ewuro sam wo so no afa de menye duabo no pan wo nipa bion ye sesebe ba kwasia ye de ka ena wuru nani so masa me ne ya na obi a ena duabo ma men ka sam kiro insu edi bodua na bi dabruchire ankura twisu skate samre ya wa bayi akeki eno mu disi wa gro ye ne ensuo opesi se de kura na ewe kura na ene na mase nyame wo de enti obo se ensuo ni mai because ye ne bibifo no ye tiri mo de wo kwan bi so okay etimi de pesa me kan nyane se maami ayi na dance fo onzo ayi wa dance fo no mo bai kura no ye chekere kura mo nsem no mo ka no ene de wo kan difference wo etimi si se maami ton eda ne maamo nka me nye sure se sika no ene ko beje ye sika no ko beje okay eke kwa bonti no se fie ene me ka sa se mo acha ama obi ati ase se wona mabonten ne de obeso mo aye oye no wonne wo busuani ene na me ka sa se mo yi yenya sa no ma ne we de we mabusuani ne we de o say wenye obibiri ni obi okay obibiri ni eden do aye ni yie timi da me ka kiro papa no wo tie ni a onye very careful mo mfa ni brewe e ma na ye sa de we e ma na ye sa de we ababa nya bona sabia ka kokon na nkomotam okay obey we make attempt okay ye beda say efiabosia twa eya na mami se de efiabosia se twa no ka be fe se ode huruye be na ne yonko abrewatia ofo so be ma
empanyi ye kasa bia ye kan ye se abo bi beka wa na firi wontomam de one ne didie no ono na ya na owe wonam se de na omunu sika no ye se ade wo fi a oye na so no etoda bi na ofa bontin so ni a ede ni ye obi bi a ekire ne ya na bi wo hwa esi wo ye chen se obekwa akofa fie nipa na ye ofo so ye nhwa ade bi wo ha se no asem no se de ba bi afiri ba no on se ne maame ne papa ya ne ne etwetwe nkomo yi ye wurache ne maame eye aduanom ena asase ede fie ena ne maame no ye wurache maame no nya sika ensi bie ena we se no esa ho etimi aba abesibi se what baby am free ban mama ti ase pa me maame nua ena asase da ho ena me bia me manya sika ena me masre me nananom ne me maame mu no mama me asase ni bi na mesi dan mi wa me maame mu nua no so wo ho mu ma no so eye mema kolo mu nya nsi bie oje o mani monyam entia no na sa twema mansan a wanya ne ba bi koi ya wo ye we maame nua no odemra da tuo bi ene na da bi fa so de asem bi bo bi to maami we tiri mu se fa ma mafio se pe ni ye dia en fa ma mafio because onim se at the moment a ode ne man ba betina fio maka ho e dan na yo mu dia forever enti apona sa atwuma mansan ya wono ye wurache ya de ne twetwe nkomo ne maami a wanya ne ba bi ko no wo kyekere ya wode to sa maami we se tirim ne nyina ne sa won pese oba ba je asase no ene fie na boso se bia wona ye ono nko ane dia wa bla ne manso wo a wo munya NCBA enti dia wono no wahu ye wa abusua mu ya se abusua wo na ete se kwaye wo wa chichiche bo mu yu aya na efe ne mo be ho a ena hu se dua bia wo ni sible enne ye hwe ye busua ya ye frifri mu a wo bi wo ho a ne nuanom kolampo no wone ne sere kwa ne tirim wo muna kusu ne nua ya ade na ye ne ya ni nua ka se bi bo so wakosi a kire wa bonten na wo sai no ni nua ya de anke ese ne before ye suba ya ne ese ya nkoto ya wo ko bi flo na wo ko bo so no wa se no wo twe ne sai no ni nyina abegu one scale no mu da level 1 sa de ne sai ya se mfiri hu a sa enne pa we se na bia wo bi pese wonya na ka bia ode bi che busuafo no maame me gidi ye sek wo si dan ni wie ene ode ne mabaye ene bia ne maame atwoma mansan a ne ma che ye na wo mu ne edi a kire ka so yi e ka wo na no bi bai se yo munya ba bi na me ngindi sanka maame be pam wo mu se wo no monko eso se e be ko ba ko pe de ene e moye nyina ena waje waye na da samsa na waje na ode ama ne ma na wo wie ya na me ka kire no ma sika na waje ye no wonim bibi sempo no maami we se ka se wo ton dan no e de ama wo no man krata ne da so we ya fa ne sa o maami ka se wako free niema eti ade sa de opesika na kwa akotua ne wo mani pakro na ba ba de abetenem efie bi ba na so de kete wo ka wi a wa sori de ne da na ba ye de dia na ade ayemu nyina mabusu afia na se obusuya sa asinte no wa fa ne se obi adi bie ye enti sama waje se sika ne dia ene wa to dan ne dia ma who told you emlemu no minim na sofo yesi okọ Church of Christ yenya asole ni sinche nembom entete ye eni nkyerɛkyerɛ pa ya Church of Christ for one of the church o musa for man o mpanyimfo no minjin this papa we say so ye Church of Christ ni bi wa transfer no mu ache I tell you paniche no sawa paniche no aya ni din ba che mu amo osem wodi che bibi se what Church of Christ sorry dem dia nipa ya wo ho a ye ma ya adwen enkasa nkyerɛ ye kwa bi so eto da bi na se bia ye de bibi di ye nua ase nipa no de wonye nipa kola wa ankasa ne ka ye de we se di wa ankasa nka be yode ya ni se da busua no emu ache sa na ti abusua de emu ache ye kasai ebi gina wono na fa e na bi so akogina wo yi na fa obehwe na mpanyimfo pa ya omudi mu wa abusua mu no yakwata na chi adan ya wono no oye oba de oba ya obeja asase ne de aboso sa ne aka ne tra ne yeko enti ye ka kira no so woni mu mla ya kira ni bibi ya so obi ni ma obi kire ya kira ni bibi se mpono se ka maami ya na wanton wase betenam na fatete woka emra so a anase mfie bi ba na usika na tia nka firim we so de kwabo de waye wo nua pleko pe na mfie dodo na almost ya check almost 25 years 1988 1998 no more can get to 25 years
eti say ya de po a wo de ma wo say ya efie pi we say what okay wie maami ka so ogene da na ka se won fama no otoma wo say klata be na mo ye to so onfa sa klata na ma so odi klata de a onfa to ni tim say wan ton emla wo ho say apart from say aduabone ade na mo keka no ye wo mla wo ho mo onya na adwen say wonim nyansa chen wo bia na wi ase nyansa wo edi ba ko fotirim to bodua to ka efie ni so abano kro mo na samo we say ye de komle mo anya no kwan no enya no kwan no say bia ma ya de na say megidi ye pa say o mo na samo eliga edi fo ho enenya wo sika chenchencha na wasa okofa lawyer abrati megidi ye pa say ye mami babia na tifia dre seka otondan ma omu akoma ensa me ha adwo kama me go bebe de wa utie se du sika sanwa na me pese me hu se ono ye na adwene se wo de ma bontu su ni de emfie bi ato so na waje anwea sika blosu sika ene mesi ni a wo to duru lente no esika eno kire se ye waton da no fatete na ye chance a wo de bebo so ne plastic ni nyina nso no de obeye bia ne ka no emeka ho na fatete abrante no oye po ono no gina fidie so ka se ye ya ye bias chesa oni ma de kura fe na ya sa asem no na ke duwaji ye de dondo ni kete duwaji o etina na do lentil wono crossing na do lentil etina wo munei etina me busa no se si ehimfo na tifie ho eda no de ama han na wo tese fa eda no kwa wo de ma han na wo kwa wo tifie na wo de ama han papa mami etu ma ni sika ka bibifo etu me bi ye timu ode dodo edi mami sabe wo koto so na mabonten na wo sresa wo be yode adolti ade wa no sie no ofoso baby amede asia na mla wo ho nti no yanya amafo adwen kire na ye bab and birthday wish ba ko pen okay enti sabre paniche otie ye ya dwumadi a yedie no enye bias nemmom won ka hyenkodu kire se mami ni timpo se kokoma bontusu ni abaye dan no na mfie bi duru akoje na ade back ensem a wokeka so otu ane ka no kire se wato dan na ma gina yie an se ufu se wani ate a obema ponti achen ye de ya so mu no ye behwe ma tentre ne aye adwuma baby asem ne da no ye de beto 0551 931 0551 0548 931 hello Antom Yamaduro ya jeso panipa Dikato openi ti onkwasole okwa so the Church of Christ enya no kreta o ho no okọ ya sabi obi akwasole bia na adin ti sei eti so peni fa se ni ya ba kra na eno no ena ni ya ba sabi onya ba bi na ko no wale ti ko ma ba ba bi na na o be ma peni wenye ko ntini ensu na wo ni ya ba esi na o ba twaso just waton o be ma be fo papa o ni ban se ni ti okay hello Hello. Panipa baby free udin. Really about more money for my family. Really open you a good Church of Christ for any more papa. Or any before. Our water chimay. Panichi. Hello. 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 Ojina susu. Hello. Hello. Panipa udin baby free. Reverend Mosbati make a testing tribe Western region. Jo. Papa ikra onyare kakra. Ani agena wokan. Because community and what you want to send baby agree. Okra na ka wo pidi ma wo mi aba. Money die na man. Non ko pebe dinsa. Okay. Hello. Hello. Udin baby free. Good evening. I'm a patient for you. Jo. But I'm a can't pick a car. Yet you. Metia Semana. My man's wife. What a car. When the woman is there. When I'm and I walk attack. And now why I get online for your about it. Why you say? Is why you said that's what you do. Think I can't be that so no and fa uma and my home. And you will be na catcher no. Eye cheyi mame ohun se asase na da hom pan no
na oba yatumi ahyehye 2 rooms no ena chei maame na de mrade to ka je mo omfane ma emafie ho enti sano ye ne se abondu sini na ba ya untimi ka se apesika cement anya abu nyina wotu se ama no amnetia do beta pani na eye maame trim pose baby a wa ya koduro no wapem enti opa abontu sini tiemiye pa opa abontu sini ama na betoa so na wone na ahyehye emra ne nkrata ato so se emfie bi obetrem no eso a na kwatu akọ na chefi ntitiati nyina de also ye ne senko osanko mo no de aka no na also ye ensenko otesan de wo ati nyina ede ma no ani abo ne cement egu nyina agugu nyina okay aya adwenkyere hello Panipa udin baby afrefre okay me give you some for because I free but don't go on my open you no anya de ka unya ba kra ka da kra no ka bibi program ka oda motivan ka man dan gi them but what you have to do learning I want to talk kra what can you say to yourself kra ka when you get back ka kra ba ko ka say me I suppose be first didi that's what I told them I said them 2.5 and now come as I say everybody 2.5 one man is on your best than the beer I guess everybody done also it's your police so much from my paso I'm just saying and now na gana mlawa ani me da no mo so mo ba na fam na kwa so ya o ma mention ready o be sekete one city tre o ti me we fi obi en chen kwa no ba so wo mra sa mo ase ya mani hu o mra se ya mani hu okay aha na do frani nyina besie enti opani che no ye besre ne se adwendwen wo sumyem adwendwen e wo sumyem asem we ye bedi akire amadansefo no nyina ba na asemi apen pomasi bre efiri se utua anwea ka tua bloso ka eno enkyere se fie no mami waton amaw eno ti asem we ye bedi akire akosi se enkunimdie ebeba efiri se mami onye nipa bonini oba tumi aye japade be ma wantumi anye bia enka wode ma hey sister je na so fa to bibidi wa anye ne sa pese uhwamfiri ne sa se kyerese ai abrante o ka say o friends am say friends abra jodi ka oba kyerese mami no Chei no mama nka se mecho na dance for na unso ne kasa baby o hete kwa na wabusa ma dance for no onim na dance for kwa menyo muni o da bi na dance for there na ade from day one ade na obey no hoye no asante asem kura no ti asante asem se ye busuan sa ase kura na wo be makura mpo de sebe prejuasa eni kwa se wo na ogita wani asesa okay o maame no a strategy bi no use kwaku abela no ntia kyena asem ye besa atena so efiri se nsi yie ejata kura aba wafaka aba efiri se eduru ba bi asantemam ha no ya na asisie bi ya akoso enyefe eno nti no nyame ya adom asem we no ye besa atena so bi mabrewtia so nti obi twa wa bete se de ye rache ye de ejidi se wo twa de nua ba ya be anaso obi bu kwase afre number say 0546 88 3287 and now says 0243 58 another 5878 and now says 0552 094593 mu bia be frɛ bia no ye bejo so no ye di wasam dia ma pepepe ye be ma no aye adwuma ama asomdwe bua ye nyina yetimi anoma no bi na ye so de na aduana bada na mensa was say happy birthday enko enfama Ora Catherine Aboagye Mrs. Catherine Aboagye of Elembele hospital or a nurse ewo ho o se na ye wa wodanti yakopon hiraw na ontra wa hye momo onyansa ne nimde ya wo nurse adwuma wo ye no obetimi ede aye na wanya yokodro honhom watimi agye amanfo nkwa ede aboa Awurade Yesu Kristo adwuma yakopon hiraw na ontra wa hye enfama ofoso yanko ebre no aso apa ho akakra aha na brebema ye de Asem Mpe Nipa tumate no enyina asie no dru aba pa ho sima baako na chese yebre no ayebia ne sa apa ho sima baako penifo emfanche wo sa kwa ne so Asem Mpe Nipa tumate no aha ena yede mu besie ote wo no asamwanka odifo pokwa bena wo baaye ohene yire mame yeboa akua asuama
bronya ono so otenenka chief executive producer madwumadie eye bema usu kantankrankan kuma woni de hia wode nesa nifa edi abekwai ono ene hihye dwumadie fefefefe na wode ebra me de timi edan mo na boafo no yem na ya mensa brampa ekoba jasi ebo adwumaye papa enye Asem keto akra na woko MC ahwa David ewo ho ena ima enso ebo adwuma school fees ewo ho Aki Ola ankasa so ewo ho ena adwuma wura ankasa the blessed foster enso ebebo Asem Mpe Nipa obebo ye chidom enya Asem keto akra ye beda na se ewo saa kwan so kofro bofo mpa ba ma so keto am yipabre na se Yaw Aboagye fosuo asante mamponintin deshe baako prekope eneme me ena metra dwam na me de Asem Mpe Nipa eko bose asase so no okuafo okọ adwuma pon saa ena ba adwuma so se wankọ pension ahomegye mu a obewu afri atiasefo asase so Ofosu Aboagye enne me ne mapamfo aha ena yebetumi edemwasie mekọ long time.